yesu se one wedding ceremony Elijah Mahama na Mahama ni yesu se ora Eric Johnson na Drapa Dubai eye ne die wedding na wuo na amane ni nyina ene se wabra sam no ebepie mu e wa high court e wa ya Justice Yusuf Asibe watena se no wo se Elijah Mahama yi wono ye de kwadu e bo na Elijah de anka baburu mu asem de onkodi anyambara sam woni nipa mienu e ka ne ho ya oba ba ko Belinda Miller ena kwakui eka ne ho na enipa mienu de sabre ya yakase court kura de wada wonom na ne nyina ene se nipa ye de kwadu aboni Elijah Mahama yi na wo yo bi a wo ye adwuma ewo agira pa Dubai ho ya posi ena February ni mu no wofre ewura Belinda yi sanse wono ena papa ya drapa Dubai ya ne die yi wona ehwe ne fie so se wo papa ne master key enti master key ne hwehwe mu a ena wo to se papa ne so wabra wada desika kwa wo no eku ne yaya na semisi February ni mu krofo bebre na adidi akire ntu ne kwa wade a investment a papa yi aje wo ho no nyasem ke 20 no na court no wo yire ne ho asasem no wo be ne tentem na wawie na court no ekọ asetena no de ababa betodwa efri wa ho no ene se court tena se doso mu ano enipa mienu ne de yade charge wo mo nko na mmom kranche ne din e de Elijah Mahama yi ya yesusu se kwadu de bo no ye hwehwemu ni nyina ebuabo no se February ne da na etoso edu 2024 ni mu no wodi sanya mmara sam no afekura ba betwamuo no we life imprisonment sanse ye no woni case kura wo ye adwuma wo ho wo ma sam ne se de wo ye skasam ti yapamowa wo fa kire baba bekusi wo e ma sabre ene kwa totena se no ebuabo no a life imprisonment no wo kwa akodem afebo wo mabie sanse wo kunipa ya se die ya de Elijah Mahama yi wo mabie e wo enyamra sam a wo di ya wo je Eric Johnson ya wo no na eyesi wo e ma Drapa Dubai e wo wa enkwa edi free ne nsamu awie ye begina sabre hosemi eso na ensama hodo eboaboa no ede bra mu ni nyina da yatumi ede asi ewa ha samufo panyini ofa John entwi bosiako labo na bedi akire nana kwadwo apia sanso ena professor Ageni Boaten kokoto papilo womo ene boaboa ensam no ano ya papilo na kro ya bebom chidom mame kenkane ede ma musinia mane mozi adama Facebook ne so baby biada wo biada wonya bi ehwe etie bi ewo ho mi ameso mo awie midin mame ajoa nyanta tando ya dem nyina se ama mo enitia Krobea na Yaw Asante ASEMBEBADABI dwumadie ode twaso Apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Anne, say nam sa, who be the same wife, you tested positive. I am no says he a cool malaria morning, yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixano, and what do you swabba? I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Field you come. Our pharmacist and her bar shop. FDA, I did crack. You know, when I was younger, I was active. I had always played sports, but I always had a body image issue. I ended up healing myself with food, and that really set me on my journey to becoming a chef and holistic nutritionist. I can be the role model for my daughter. I want people to know it's never too late. Build your body, build your brain, build your soul, build your heart. That's balance.
OWAP Nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bi any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto be maneba na so we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so ehia wo mo a atufo nko aputu oja station ho a enkran danso man first up any omamu ba bia ye tonto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Etimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG Edwin Kratoya. Medofopa. Mepa ocho. By Grace Hospital. Ewon sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyario nanso me ko hospital me koye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoden se de etie me brebo me kidney eyawosa cholesterol dodo wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital our lab facility I be hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre Oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 Unia, unim say students bet me atena fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia de sua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Ne remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentimi en say twa se wo ma wo ba ne de no ho hye SHS online mu. Ne edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abo mo ba nya abotre sua de se ne ono ape. Etasumie no, esan say ye online school nti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam enke wo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee pe ena abetua. Etasumie nsa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ne ho hia ode besua de SHS online a laptop computer internet or pepa ye disua de na enkankan ahohye so admission course CCA call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998 na ma obanin fa no ho nhyemu nneya na hwan kra no frɛ me sabria. Oh hello, good evening bra Kwame. Good evening. Before choye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asem bambo e wo ho. Eya a wo gye amanfo ho nsem edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti se wo gye edin ne number
bia ote nia wo ye no ebia emfa kwa emu se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asem ho register wo Data Protection Commission of Ghana eye mra na ama omu asem a woje no ebenya bambo ye bema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana for 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. ASEMBEBADABI. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, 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 Krobea nana yo, Asante, ASEMBEBADABI yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie a oti quantum pon mo, Sir Orni Marika na o Okokodoro. ASEMBEBADABI yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec ASEMBEBADABI woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mugurura, aye ni na sienkam. Ise nyuman ubia ni nyuma. Nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso openya wuti eduma enkoso nyinkyere enkoso Otec 102.9 FM enkoso enkankan kwa mantie no omo ye moduma wo mu nyina da papa mo won ahode ne ahode ne omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na odi ama no odi afem ye wo so wo dia sene ya me tinya tiato obrani ho hwidi pata ya kede na adi ache na adi aso bi ebi so wo so na ni asemo edini wo mo kwani mukura na ehituo ma asekan ewo no anso omo papa mo da so busua ye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na asie nkam bo wo mo nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne mani tumpon no mo tumpa abotre odo ensema ya no mo tika ebe putu se mayo ne ya na ya nekrese wo mu guye ni ma se nyesa na o makie o mu ka se adwuma na o mu ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye na ya na o mo ASEMBEBADABI ka wo mu e fi sa bre bro hwiri kopum bra wo do obi a bekọ wo din baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokoduo enfanya kopum bra wa obeti woni mo nyamo adum ni amen amen. Aja nyamenshira Amen. Me da abodi ase. Ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wa bagafo. De tosumie nsa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se. Se ukwa awale abisa. Kwa misa na se ukomu a ASEMBEBADABI. Ukwa awale bisa. Na ye nyinkyerɛ sɛ wa misa nyame a na nyame anya nkyerɛ sɛ obawe na ye wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nufo na nanim han na sɛ wodi akyire a ASEMBEBADABI enti wo mu hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a o misa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ sɛ oba na wukɔ kɔwale no no sɛ ni sɛ ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere ble no ma ne ba Isaac no obompai na otumfo Yakopon e kire no obapa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ne tia ASEMBEBADABI timi da radio ase Yansia dase Namado who won say so yes what did I say Form 1 a dear na akoso wo woni nkwafa ntem ka bibie wo mfa kyerɛ na ye moa why but 2022 ena da because of me suwa mono me koi me ntinya mbante me ba ame me kasaka sa de na ko din tani tani sakona ka ko
nti mu honom na ɔsate saa deɛ no sɛ na ne obi akɔ akɔda na mefi daabi na ɔfɔ sɛ tuntun a mɛka no mefi daabi na saa deɛ na ɔsɛ nsa deɛ ɔhwɛ ma sesɛ ma sɛ ayɛ den afɔ a ɛna mmɛndɛ ne yɛ di ɔwɛ na ma sɛ nkɔ no ɔsɛ mɛma se afɔ na me sɛ ma sɛ nkɔ no hwɛ saa deɛ a ɔnyɛ me ɛda ahwɛ sɛ ɛyɛ ampa anaa sɛ ɛpa nti ɔhwɛ wase na ɛmfɔyɛ no na ɔsɛ wɔne wɔda ahwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ obi ne wada na wo fie sɛ that time na mewɔ 11 na mebɛkɔ so ɔne wɔhyɛ aseɛ sɛ yɛ me deɛ like at ɔyɛ a ɔfɔso no na ɔno yɛ saa deɛ no sɛ saa deɛ no na ba asɛ me wɔyɛ saa deɛ na mimi sɛ bi a sei na ɛbɛyɛ na mede ɔfɔso me yɛ saa deɛ no okay nti ɔfɔse wo no na hwan na ɛwɔ fie na yɛ wɔ fie na saa time me maame ni hɔ me nua baa baako ka ni sɛ ɔno nso kɔ ɛsɛ nti na aka me ne ɔno nso anna ɛwɔ na mesugu me mu nti fiti hɔnom na ɔsate saa de na ebu akwa mpoti me bɔ masum ne yɛ dede si wɔ ne pili me gye de sɛ de obi bɛbɔ abɛsi ma otumi bɔ masum tale fam hɔnom bɔ masum sɛ ne nyɛ bi ne ebu wɔ hɔ kɔ ɔbɛsi ne bu masum sɛ de metumi sugu sɛm saa na wɔyɛ actually na nsɛm mu hɔnom a saa asɛm no ba bɛtɔ maame no ka kyerɛ me sɛ sɛ na manka nkyerɛ obia sɛ obi de sɛ mu de kɔsua kwan sɛ ne nsɛm ndi nsi a sɛ na manka no nyɛ no kɔne sɛ sɛ meka no ɔno adwuma bɛbɔ no na n'anim agu ase ɛnyɛ ɔka me nti deɛ bɛka biara na mayɛ dwin ASEMBEBADABI ASEMBEBADABI OTEC 102.9 FM. Tie nana ya Krobea Asante. Ejua da kosi fiada. ASEMBEBADABI
aha eye Otec 102.9 FM so ene eye yawada ene ye bosomia etosudui ne da etosudu nsia emfimpinu ne aduonu num ene ewi awiei yasan hia bio ne ye de asem beba da dwumadie no na eba abesom dwumadie yi da biara da se hia se yi asem krope ne ye ka ye se ye de sua de ebrekro da mu ne ye de kire ye ho nso ade no nti ena wiei a ye hia no kre moma yense ye ho se ye ba besua de ebrekro da mu ne ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na wiei a ye hia yi monkai na monhye ne nsonso bio se ye live ewo ye social media handles ne so awiei baabi biara obefa biara no yedam na de hia ne se won so be join ne se wo join ne a eya ahye afei fa comment to mayen na yenye na yenkenkan ewo afidikasie su mu obi anso nte won so nka sa brekro na mu no eya ahye wo share no na wo like na wo say follow ye eno bebo ama da bi ada e be hia wo afidie so se no e be bo won kaye no ama wo nso atumi anya akwanya wa join ne ye na ye nyina ya ka bom di adesua ne ade kire dwumadie no ye de aba besom awiei won hwe dwumadie oba TikTok ne so a yedem na da yedem no wada meburu wadwenkire bia no de betum ama ye se wo ko Facebook ne so ana YouTube ne so a yedem ode wadwenkire atum wo no na wo sen hye ma unuanom nso nya betie ena wia kro ya ye nuanom ewo Spain mainumu amutie ye na mo hwe ye nyina no Nyankopon hira mo onye mo kese na ontutum anam nsiye be love radio for Nyankopon hira mo pa ena se wo ba United Kingdom mining sumu a ye nuanom amu GN radio so Patmark radio abawa. When curiosity strikes about your family story, we're here with answers only your ancestors can provide. Right now, your whole story is on sale. Mainimu Dachi Hima Radio wa Denmark, Rakus FM ewo Belgium, ena Sky FM ewo Columbus Ohio, United States of America Brichmanimu ewie wonu nyina nso aba de mu abiebiem dwumadie ni twagu amanfo otie yen ena amanfo nso ehwe yen mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie ena wiei Krobea jata menso bini wahia na ye kabum ni aba besom ewa afidie iso awade a chia me awia ka ba ye ja akra na ho te say Nyankopon adom ho ye pa na so so adom kro na ye de Nyankopon ase ya kwa me ho na me ho pa o ya san hia bi o sa pepe tie enenso ye yawada o de nenso asan afam ye se ye hia se ya emu nsam no e bebre yeah ena me hu se matiefo madofo ene amanfo nso atwa afidie ne so ahia ye nyina ne aka bom ena Mustafa Said o obramia abusuakruwa awiabrei mehu se wa join yen wasena na ya Krobea Asante da ne da ye bo waba so da ne da ye da wase se ye ni hia se ya ya na ye nigeneje se ye ni hia se ya na ye hoto ye pa ene ben infensi se wia ene wose akra Krobea me hwew mi wogidie wa rohyemu se Nyankopon ya adom nti ho ye adom no so adba adom so ene wie ye da so te ase yeah ene anabuadu ene wose OTECFM abusuye Nyankopon hyiamu ene wie ye ne mo asa hia yesre asomdwie odo ene ahofama se nkoso a ne ntena mo so Nyankopon nyam kese wate ene wie na ya Krobea Asante me nso me kam ho Foster boa enimidin akra Nyankopon hyira mo pa wate ene wie me nso ma join show no me wo nsawam adeso ene wie me monitor mu show no na me san so hwe mo pa e wa ha Nyankopon hyira mo ene wie ogoromensa ono nso awuram ene o se akra ya Krobea Asante ene ye yawada mayema happy birthday na yensre Nyankopon hyira emfanto so wate me da se cash money and was a long time bro me wogidie wa rohyemu se Nyankopon adom nti ho ye
adom na aba adom so yɛda so te aseɛ ne yɛtumi kasa ma nipa tie yi deɛ na gye so ɔde akyɛ yɛn ɛnɛ hot boy ɛna ɔsana yɛ Krobea Asante sɛ kyɛdum ase drɔbɔnfoɔ yɛnso nie akora yɛnso yɛaba ahoma ne so yɛnim nyinaa bɛka abom yɛn nyinaa yɛ besua deɛ na yɛn nyinaa yɛnso yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛna wie face on flick mehu sɛ wo nso aba ɛna ɔsɛ akora Krobea you are my godfather in fact nyankopɔn hyira wate sɛneɛ wo mmerɛ sɛ wo bɛboa adasa no mebɔ mpaeɛ ase nyankopɔn sɛ ɛma ɔno nso mmerɛ sɛ wo bɛboa nso no wabedwafoɔ Uta Muhammad ɛna ɔsɛ my daddy always you are looking awesome ɛna wie yɛn nso yɛaba ahoma ne so yɛne wo nyinaa na ahyia wɔ ha yɛn nyinaa yɛ besua deɛ na yɛn nyinaa yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ Francis Agye ɛna ɔsɛ akora yɛ Krobea Asante ɛna kegyeti afa na the enterprise foɔ yɛn nso yɛnie nana yaba ahoma ne so yɛn nyinaa ne yɛhyia ha yɛn nyinaa ne yɛbɛsom yɛn nyinaa yɛ besua deɛ na yɛn nyinaa yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ baby verity ɛne ne daddy ɛna ɔsana Krobea you are looking handsome ɛna wie yɛhwɛ wɔ Mirrors Art and Flame Works yɛ no wɔ kaase na na kaasefoɔ yɛmfa wo ni agro nyankopɔn nyɛ ɔkɛse wate ontutu anamo nsiye na ɔmmoa wo ɛwɔ adeɛ nyinaa mu ɛna wie Alex Bronya ɔba de akyia me krachi we ya ɔde ne Alex Bronya no enipa ho so oti wiase a sɛ ohwɛ wo ho yi a nyankopɔn boa wo sanity sɛ obrɛ wo ho ase nyame ma wo so very good ebra yesi soɔ umranti brem me nkwada brem ayo Alex Bronya isese wo no ye teacher ni wo ye panyini wo teaching mu ayo wo free twapiase ayo na me wo fa bi wo no nso wo twapiase na ne ba na enie me Alex Bronya yi kwabna ka adom ɛna tola kwam tola samranti enai so ba twapiase RC primary na nya asem ketwa nyankopɔn ya dom nso ubia wo ba bi the big four enti ene wo hwa no say hey akura ene de wan kan me message ame no beko Bronya nyankopɔn hyirawo na onyo kese ena wie ma minyina we so na menka asem bi mfa nkyere obi a wo tie me hwe ye wo neoma mienu a edi wiase so wa wonnim no tie ne yie saa neoma mienu no otwire di ampon na bodie mu no ohyehye bia bre edema no ose awia ukọ English mu a ye frɛ no sun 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 ose wo de eda na obedi so ena ye wo baako a ye frɛ no osrane ebinum nso frɛ no bosome ose wo ni anadwo hene MOON moon saa na English ni nso frɛ no enti se awiaba na so osrane setede onkoya hwan ni ehu no yehu awia muntie de ne bre wo so no ne wo so emma obi bre ma emma wani nkobre obi bre de ne braba no boa no ma woni eto de bia ono mu eye science no ene ye ne asabi ye ni science fo kura ni no yetumi hu se ebia bosome ne da hoyi enso nka sabre we die awia na epie yi esese nka bosome kɔ ema awia ba enso na bosome da ho the fact say awia tumi epia ba beto se bosome da ho no enkyere se bosome ne di da so enti bosome bre ne ho ase na wama awia aba bedi ne so kosi se ono abepe kwan bi so obeyire free wiem ya yenhu ne bio sara nso ena sedura anadwo a wo behwe no na enie osrane
mu no no so aba beda ho hyerete na bra na yeni nkanea me kai twapiase na nkanea ma ho ada nkanea ba ho no electricity company fo be sisi lad pole na yade transformer be si so ni e ka se ye twagya atom no na obi antwe bi nko ni fie enti de onum yo ye ne se wonum shaase ye de street bob ene bobo ye enti ya ne sa da no ya na o he tapia zikrom lat ba ho no ya na ye gina ma de chewe ni nyina ne se ye di agro lat ya ba unim ansa na lat no beba no ne wo de ye didi pilolo anadwo ansa na lat e beba no ne ye di agro bi atete ye tumi tete na wo dimirika wonamu me tumi tumrika no makohwe no mafusu nyina atwitwi bikofi ade e pabia sa abom yekume sabre no na ye osrane ena ne edidi agro enti bosome ne pai na se dawiemu a na obi ani age kire se enu ni nkurasefo ye light ana ye nso ye de dwodwo ye ho hwo na nya awia na pia na dwo na nya bosome na pia awia o awia pie ni brem bosome epie ni brem enti ewo bre bia obia breso hwe ene se onua ena ne braba odasani awutie eye ma wani mre edanu na aduru so ena owia pie de ebeye bia no anadwo beba ama bosome nso aba abehyeran muntie wu se ne owia pie ama omanfo nyina hunu owia nie adenti na sese bosome ana wasrane ehye ne se onipa ebo owia baso se ye owia na apia ma yani agye yi adenti na sese owia ono nso ni bufuo na wo bi ma ne metri so ena me na me yesei una ayede ne braso ene ne nante onua ene de wonam wo no de ne braso no eya aboa no mani nsi ne yie sa wo boa no mani nsi ne yie a eduru won so de so a ono nso beboa wo se beya onso betumi agina brane sa asem wei se onua ene onua de nante a eboa ma anuanom ne ye de sa wo ba abusua mu a onua ne nua nka kire se wei wo yanimu wo kura anya wo ya nwo antome na so enya me na metete wo adenti na sasa wo na utumi be same ho eyemi yie die ne ya maame na age ama wo oboa ha toto wabra boyie uyie die na hwan age ama hwan toto wabra boyie arrange yourself well toto wabra boyie na hunu se ene eye kuma no ai eye wo na wo de ne tena wo na so ai na ye hono dokono eye wona na wotete de hye nanum ai kokono se ne ye kokoto ba ye wona na wotete ma no ai se ma me kwa achima ma me kwa afuo mu akope banche aba wona na wode ne hye akire na ye ne ma me odende ai ene wesa wo entidian ne bre na aso se wodwene ne ho adwempa na wone ne nante ewo papa yomu a onua onso se nyame hira wa o hira wubum the fact say ene owia ne braso no nkyere se bosome de ma wo ye bi ebe ye bi abosome nso ne brebeba sabe osaman bi a tasi droba kofa no na wone ne nam na tasi droba wo hunu se saman watim na wafe ne se na waye na tasi droba asie abie pro no atumi atwe saman apie wo kofo de tasi no de osaman ka kire ze ukui enye ne nko ani anadwo da se boa anadwo foforo beba enti wonso wanadwo ana wonso wawia wonso wosrane ana wonso wawia ebepie le pia epie woni brem emma wo bi mu wa bam ewa awadiem nyanuanom nko amu wo betumi tena wo bi so kanehye ewa awadiem
ɛyɛ ne kunu paa o no aka na hye ɛyɛ ne yere paa o no aka na hye sɛ me yere yɛ yi a ɔmu me enti watena ne yere so yɛ nyinaa yɛ te ABC mu hwɛ deɛ wo yere ho ayɛ enso nka wo gyaa wo baa yi ɛma ne yɛ biribi anka bɛboa wa onue sɛ wo bra so ne wo na abanya fa wadwuma wo na wotumi kɔba ɛnɛ sɛ wo na wo nsatumi kabie ɛma wo nya bie yi bi de ma ɔbaa na daa sɛ bo ebeduru bre bi a wo nso bɛkɔ ahokyerɛ mu enti sɛ wo sɔre firi ne so na wo hunu ne sɛ ɛwɔ bia ne bra ɛhyerɛ a Oba ni nso betumi ahyerɛ awade bi wɔ hɔ no mu asɛbɛsɛbɛ sɛ yɛ yi a yɛ ka sɛ oba ɛna abedi yie asene ne kunu yɛ wɔ mɛma bi no mu a ɔno mo nte wɔ no mo ho ase adenti na meyira yɛ gya me ɛyɛ brɛ te wɔ ho ase sɛnea nka wo na wo yɛ yi a nko no nso bɛ enjoy no te wɔ ho ase na wo nso wo enjoy bi na mu nyina mo ntena saa de wei ewa abusuam obi akurukra asoa mponche obi asoa nkraman obi asoa nwan hyenapo ne ho nkokɔ ne ho nkosua adaye a ɔde kɔ akɔsɛ ni nua wɔde kɔsɛ ni busuani adaye a watumi atukwan akɔ akɔsɛ ni yie memetimi ABC mu enioma nkɔ yie mfa mame onua dwene biewa dwene mu kai hunu sɛ owia ɛhyerɛn ne bremu na kai hunu sɛ bosome ɛhyerɛn ne bremu obi aboa de nyɔnko ma ne hyerɛn de a boa wunu ama ne hyerɛn na wo nso die duru so a obi aboa wo wa moa obie no ɛde mawo sɛ wo nso die beduru a obi bɛboa wo ya wo woni ye wa abrabom sɛbesɛbe wanya obi ama na moa ne nti wa hwiase ɔdafom pɔ wo kama nani wudie wa moa obi wudi obi ho sɛbesɛbe ehi ɛyɛ wo ya sɛ wunua bi ɛna ti baabie ɛna wo nso ti baabie ɛka menko honhom no ebi bɛhyɛ wo mu wa saade ne bi wo mu bi abɛbrɛ wo wiase nye duabɔ ɛnya no me but I'm telling you today sɛ nipa da semia wo ɛka menko adenti na nipa we yɛ sɛ na me de bi je sɛ wo ɛka menko honhom wo bɛbrɛ wo wiase ɛde pa sɛ bɛsi wo yie sɛ wo saa ɛka menko ne bi a sɛ firi mu ɛnɛ de ya nya saa ɛdin pa sɛ wo wabrabo betumi asi wo yie ɛka menko adenti na memantumi ansi dan adenti na memantumi antoka na menua bi na daka mu bua wunua no onso breba obi bɛboa wo sɛ wo de ɛka menko a da bia sɛ wo bɛdwene sɛ wo bɛkɔ w'anim no nya no wo dwene wunua no kwan a mefa so a metu no sɛ wo yɛ saa wo bɛka akyi competition no ɛyɛ po kakraka wo sheep nam ne baabi obi die nam ne baabi ɛpo so sene asase ɛti ya yɛte so yi asase ya yɛwɔ so yi ɛpo ana ensu a ɛwɔ mu no ɛdɔɔso sene asase yɛ nipa si so enti adenti ne yɛde nyinaa yɛsipo ne so obi anam ne baabi sail through kɔ baabi na me nso me nkɔ me baabi nanso wode me ma ba bɛyɛ competition miwa wɔne yɛ namu ne dɔɔso onue ɛyɛ aboa wunua ne duru won so a unua boa wo awie Krobea de me pese me ka kire unie ya wo bosome ne bra wodi so ya wo owia ne bra odi so se wo hunu saa de we ya wa brabo ebesi we ena awie Krobea masemu eni ya ko ame nana ye me da se moni kasa moni adwuma so good enche atiefo nyina ya da se nana de o se nipa hunu ni se ya moe nyina apɛ obia brebeba bosome wɔ ne bra odi so awia wɔ ne bra odi so na yɛn hwɛ de bi yɛn fa ne sɛ ade asa na yɛn kase awia ɛmɛyɛ bosome adwuma na obetumi ayɛ ana ɛno ne asɛm no saa so na ade akye na yɛn kase bosome ɛmɛyɛ awia adwuma no obetumi ayɛ ana asɛm no akuyafo kɔ abesa abonyame sobo sɛ yɛ pa awia ma na bɔ yafum ade nti ɛnɛ de bosome na abai wa ma wo yonko antwa anko a untwa niru hoda de mawo ye be wo brempon no na opanyini ti hodada no kre ansa na obrempon beba no na opanyini bi wo ho na obrempon no ko beba be obrempon no opanyini po na be sa krakra na kakra atie no amamre ni amani ansa na obedi mu nti ya abo wonua di obi ye ne ne ya
ye bon yo no wo de won so boa ne bi wo de won timi hwe no ba won sam ma no wonnim hwe no ka se monu yo wonnim hwe no piano man nko nanim Buy out your lease early. Most people wait until the very last second. But if you buy out your lease 6 months to a year in advance, you could save yourself thousands of dollars. Plus, keeping a lease on a car you know you would love to own, well, that's about as smart as I can't think of a metaphor, but it's really bad. Lease end your lease, keep your car. Otimi ye no se jama wa ebi mpa untimi yo obese no na fe ye sabe bo tiri so de nipa nim yo no e ya aboa na mane ko nanim na kuma we na me be so de ene so me da se eburu aja awia proverbs emebusam na hu se ofri nyina hini kwanta osrada ya Krobea Asante me nso mabaso na asempa no aka no wakasa nyankopon hira wate ene ba Steven osenana ya Krobea Asante yeda asepa wate asemu a waka no eye ne kwa so pepepe senka onipa fa sa asem wi onipa edinini na onipa da seni dia ye adwuma nke neoma be koyie e dia manipa onipa da seni te wo ho ase se sono obia ne bre se wo bre nso ya eya emfa pressure bi nto ho so oba ni awade onipa ni wuo de ne braso no wuo de ne braso eno wade obi ba wi ase aware no onya bi da obekọ wuom onware nanso obewo minim obi awawudu nkwada dudu obi anko ne papa wawo nanso maame no ya nware no da owu ya no ne madu ne ye na yie te se hema saa ne wi asete na wuwu su ene hwe se ne wani aye ko adani a na nya awade ni bi na wo waka Roma fada de wono woni ntamu a wakoka woni munsi a wasa akodie obetumi awu bi sabi taste ni bi kura no wontumi mfa bi ntwini minimu Roma fada wontumi mfa taste ni bi kura ntwini minimu ye memeti hai ya anya bia se ma nwokura no a mitumi twimi minim taste tumi ya ha kakra ma me hotobe what you say enti ya adwene no ho na beboa a little trends and was na nye easy o asem a waka ye very deep cash money and was nana Krobea wasem no very deep kwa me asiama and was yes putu eja for nana ya Krobea Asante awia yenso ye ka ho prophet Samuel Amoako and was God bless you nana ya Krobea Asante wasem we na awia waka ye very deep onipa da sani mfa na omfentu ne hofo awia adofo ye ba besom na mewo awuraba bi ewo manim ha ompaja bibi ne nkosoro kakrama no ebra me ka famu aba no na wosu na o ka nani ase pepa awuraba ya fidi adena na wosu adena na me kasa na wosu ade Mirawe. Orehoi. Rawe pa. Asem na me ka no. Bachai. Ene ma orehoi. Bachai. De na ma oreho ho. Me di asem na okan ya tutu mabusiam. Ana ma mirahoi. Mirahoi pa. Bibia be fine at it. Adom wo wiem at it. Amen. So de toto abusua ho na de toto de ho a na wagina bi ho de tu nso hofo ate ya no akai se obi nso de sosene wo de oti ho ya wo de bi toto de ho yi obi nso de asu obi nso de sosene wo ate entinka krakra pepa wani ase ne ni nkomo adofo awie ye ba be din nkomo ensamo aya na ye tena fidie so aye ka ne seyie no obi tena ba bi no osu ene na menam traffic bi mu anopa no me ko odwoso ansa na me ko odwoso no ba bi ana menam traffic ya na medimu ewura ono oto ni nsuo
ɛwɔ traffic ma no patututui ensu atɔ ohun wasana na ya Krobea Asante se ne na nkentoma ka me ho ankam de bese wa ma o ka ade mfa so mesi adai o se won sem no aya na wo kedi program nanim no na nei se mantumi antie program ne kura nam tie sa ansam na eya ne boa me o ma me nkwa ne ensuo ye nkwa nti o che me nkwa o sheda suye wono no oton nketinketi ni bi ko yi kakaka fa ni bi se na Krobea age fakutwa udi na nsamate me da sie bru good mewru aye fra say me ba cha ya fra me Dari Presla me ba cha where di ba cha me Dagati ni Dagati me ba cha who free Dagati Krobea so ba cha me free Jirapa pe me ba cha ya na yetumika Jirapa nso ebia na efiri ne membe wa Jirapa krum o de ne Jirapa krum achai okay na ede na do ba Asante man mu ye bewo ha o ya Asante by birth ana ye do free Jirapa ne ba ya de na do ba Asante man mu acho me da se meka se by birth ne dia me yebunu ni me ma me mo wo kwame na nso aho na omo minim eminu mu nyina okay nti me wo ho ntime so abe fa mi ko ayi priestia ho na mi ko nyini ye besin ko senior high wo Jirapa senior high okay ana me san ba ye me sister wo KY ana me betina ne nchen kuma se de na me ntina ye sanze mi wie SHS na me ba me sister ho wo chichire bo aman chichire ho na me sister wo ana me betina ho no ene ma me de betina Asante man ofe so bo aman chichire na die nso na do ba Kumasi ankasa mepacho aware na de me baaye aware mepacho nti beba na do free bu aman chechewre e de obedua Kumasi ya ti sesi Kumasi ya wote hen mepacho mete achiase Asofia achiase ana se kwa abre Asofia achiase good eni awie ababa wa dairy asem ben ene de wa ba yenim ha sha asem na se na chirichirim se be ya me ne matiefo no ma bedwafo ye beti ase yi acho me da se se da misika se aware na de me ba Asante man no sa pepepe netie me ni mikunu na ete wo achiase ho no mo yetena ye okoye me ho ade 2020 mo ho ana me ne betena ye nyamia ya adum wo cha ya akola be mo a ama me ne to ho ba ye benya akasakasa ema ani anyan ema mitu firi ne nchen ba mitu ye ne mankwa akire na menene adaso tebe ntimi ko ye na wo ba me nchen ama menene betena otimi bedidi na okọ nti ewoma be se 6 months munie na 5 months fan se wo jai ba be se meni yo epu mu ho ba ko na wo ma ho bi nti ba ewoma akola na wo menene ntemti otimi ba ho abefa akola ne ko na wo de na ba misu ewoma weekend mitimi ka se akola no onko no ho na akola no so timi ko no ho ba nti on the 7th of September meni akola no kwa asori ne so bemba bia mikunu ne te no ana oba ho se mema akola no mbra ne nche na misiyo na akola no koye ntimi de minim se no ma befa na obefa no nti okọ na anwumre ode na aba enwunu dwe na mekọ ho na me se mekohwe achina nyame ya aduma ye beko school eye Monday mekọ na mikunu ni fie na mesan baaye ebo anwumre 7 mesan kọ na mikunu oni fie ntimi de me bedae etoda bi a one akola ne kwada mekọ school anopa na mafa akola ne nyama afa ho na mafa akola no akọ school nti anopa mekoduru ha na mikunu oni fie ana medie medical school aho na akola no school minim se bia o ma pie nti medical school no minim se ode akola no so beba school sa ho na okọ school nti minim se ode ne beba enwunu dwe wa amfa na ma nti mepon school na me san akọ ho mekọ ho no woni ho afide na ese yem hihia aba na me se ande metwa akopim se enwunu bedwo pa nti be se me mo bla bi su tifio ya frana Hamza na me frɛ no Hamza mi kuna aba o si Dabi ana me fa madam fu bi kan me ho se kwagya me na yen kwa ndra mi kuna be fa akola ne mi hunu ana akola ne su mi hunu ana ye koye be se 8 mo ye kobo opunu na Hamza ne na pia aba o si mi kunu o maaye ba wo frɛ no o si otika mu ba
ana mesu an ya dia Asem kwade so so otika mu ba dia me kofie nti be se Tuesday amachi be se 5:30 na me wo fie ho me ko ya me sambo Hamza na na epie baaye wo so anura wukuni so baba wa ama afede ne me yema hyeme because onye ebida ana afede me frɛ ono so wa block me tukotena ho nti wa block me WhatsApp Facebook be bia me frɛ na menya no nti me ma obi a minim no bia a ono so ni me kunu me ma omo frɛ no yɛse yɛ frɛ na ɛkɔnso wɔmfa ne wɔfa bi nso wɔ abrem Kenya ase ana me frɛ ne wɔfa no sɛ me kunu obɛfa akɔla ne Sunday no anopaton me hu no me frɛ no nso ane line wa block me nti enko me sra na frɛ no ana ne wɔfa ne ka sɛ ɛyɛ nokre Sunday no ɔne akɔla ne ba ne hɔ na ɛwɔ abrem hɔ na ɔbaeɛ no wɔfrɛ no ɔsi wa bedu nti wɔde akɔla ne brɛme na me se me sra wa me hu no nti frɛ no na me hu ba bia ɔne akɔla ne wɔ anopa no na me san de ko school be se awia ho me frɛ na ne wɔfa no wɔmfa nti anwumre na me san baeɛ na me frɛ no ɔfa na me se wɔfa still na me ntimi kunu nka watene nka wɔsi Dabi wɔntene nka ɛhɔ no emma me bufu no na me se obi a wɔsi waba hɔ frɛ no na me hu ba bia ɔne akɔla ne wɔ no ɔmfrɛ no oso wɔnka hwɛ nkyerɛ me ana me yem hyehyɛ me ma obi aso frɛ na ɔmfa nti be se ade kyin biem still na me su because me hu se bibia to wo se oyɛ den nti me hu ba bia me kunu ɛwɔ nti me frɛ me kunu efie de wodi me kunu achi se me bisa se wati me kunu nka me frɛ ɛwɛ wo frɛ no wo frɛ ko srem me pa twan se wo frɛ wo kunu nu atie se wate ne nka pa twan ana me frɛ no na me chia no na me bisa ne se obra wa he wato wo blanka 53 days ni na menti oni akola ne nka me frɛ ne nso so a enko wa block me nti me kanana me kunu ketwa no odi matem nti ama sesei odi matem se me bisa akola na asem ayeden akola ne ho hia me ana ade nti na me bisa na asem me na ayesa no na me so me sunti na me kate ko no me kunu nso ne papa ketwa bi so wo girapa ho no mo oye accountant awa girapa hospital ana me frɛ no na me ka kyene sɛ da asam sɛ na si na me frɛ fie no sɛ na ɔmo ka kyerɛ me nto oso frɛ na me nhwɛ sɛ besinɛ papa no so on frɛ me nka hwɛ ana me frɛ me busia panyini me papa na ɔmo kɔyɛ me ho ade ma no na me bɔ na amane na osi o yɛnkɔ so a enhwehwɛ me kunu no yɛhwɛ na 3 days me ntene ka me san frɛ me papa no sisi a ma hwɛ osi me nhwɛ me kunu ma hwɛ na me ntene nka nti die na me nyɛ na me papa ne ka kyeme se sisi ade ono ntimi nka kyeme se minye se ana minye se enti yenkoso anhwehwe ana me se enne momma obi nko me kunu fie ewo girapa ho awo girapa ho no kunu nso ye dagatini kunu nso ye dagatini ono no ofiri ulo me pa chan ana me firi girapa okay ana me kan sa akira me papa no wa ma obia anko ho anko hwehwe se akola ne wo ho nto atumi ni ayem hyehye akola na nya bosome eko msisi me nimba bia akola ne wo obatan me da akola ne swa 3 years wo swa efie no so ayede ni kon akola ne ontimi nko school ehon school bia eni ho omo amutie mi amoye sremfo munim ulo ye free ulo gozu awana me kunu free nti se munim ho a eho school ni ho akola 3 years ebetimi akọ nti mesre omo amutie mi ene mo amede ma asem meto ama mo na moye mabusiafo na chese mabusiafo ye se omo ama be ma na be ye me ho ade nti wa to me omo to mama be ma de oye me bia emfa omo ho sakola kitwa ti me afifie mi hu ba bia owo 1 month ni akire na busia ni bia me ka omo mfi mi mesre mo hwehwe me ba no emma me eni nti na awia yi maba masuabre nye se akola no mintimi nhwe no mia na me di akola no ko school mia me chiro ne din me kunu tua ne school fees 200 cedis a term me tua canteen tua bus fee me chira akola na de wo fie me chira na de me ne omo ana ekọ me ne omo ana eba fie nti nye se akola no mintimi nhwe no nti me sre no omfa akola no swa minima bia wo so nka hwe nkyerɛ me akola no swa mini sai woni se wa ye me ho ade akola no ye ho dia ba wo swa na me sre se omma akola no mra
na me hwene kakra oni me kura nsusu mu se wodi akura ni ko baabi me da me na abata mintimi na me wradam na me hu me bayi ni ma na yese me bayi afrimu yese me bayi afrimu akura yisu ntika sabia akura yintika sabia baabi odi ni ko akura bia su ni fie yese ye ko afo ma jese akura yikobi ye banso yese obabi se wiya na eba ani akura ya na eko mesre be okroma minimba bia mikunu wo so no so wo ha so wo hi ti mesre mo ana mo ye mabusiafo mo na mo be ka bia mami mo ana mo be ka bia mami ntimasa mami dia ba wi ayi no abata me da mintimi na OTEC 102.9 FM. Sesi a wunim sa akwada 3 years no be ma no odne ko hen. O free fie ne yeso odna ba uro gozu ho. Because me free up to now the ni any confirmation say akura ne wasire ma na o wahin. Sisi a de minim ba bia mikunu. E de akura na akọ. Okay, Prissy, me enhwe bibi. O se be ma ne koye wo ho ade in the year 2020. Epa chane. E wo sirim ho. Epa chane. Okay. Okoye wo ho ade no. Oni ni nyina na be betena asuofi achiase. Epa chane. Ye dan na wo tu free be ma ne nchen wo asuofi achiase ko han dan wo asuofi achiase be bi foforo ye dan. Menene tena ye no. Aware mu de awale otuma onya ne totroto de bia na akasakasa wom. Yekwa na etim ba me so aware me ba ye no de me de ato metirimu ne se me ni me kunu nya asem a me mpese me ka kire mabusiafo because o ka kire o maame bi bafu kunu ba bia na okunu abepa acha o de ache no ba na bia o maame no o mfa nche no ntimi no me nuanom me busiafo me nka ma ware nsam enkire o mo nti bibi tumi a na ma frɛ ma ase na ma bɔ na amane se na me kunu aye me nti me ka asama ma ase timi ka cha me ne se oba wo fie anka wanja ya mewale nti wakasa na ma ya hu wase kan de na kyerɛw wase se oba wo fie a onja ne fie metena be ma fie nti ma ase kasa a che ma na ma ye din na mitim nti me benya adekyira kwan no me wu ye wie no na me kyira de dada nti me wu ye no na ye se me wa akula ne nti na me ntimi nko nti akula ne ye se wonya 1.5 ana me sande me dini be ko school na masanya adekyira no kwan basa atom na me we na me ntifie kwa na me kwa chima me ko prayer chima me bia me nsabe so mo ba ile nyina me ko fa na me kwa chima na oton prayer utumi nso ton bayire me ko edwura ko fa bayire beton nti me kwa chima sa na me sisi akula na nyini ama machima kono ebrewom nti me de ne be ko me kan me feel healthier and more confident with a weight loss plan through hers. My main goal was to feel better in my own skin. I just wanted to regain my confidence. With hers, I have it back. I'm saying yes to things I might have skipped before, like going on walks or meeting friends. My experience with hers has been empowering. I feel more in control. I love their easy-to-use platform and convenient app. If you're hesitating, consider giving yourself the gift of a chance. Lose weight and gain confidence through hers. Start today at forhers.com. This la ye say, na ye fra ye mbi so ye nji wo de nkyirechiremu na ye di watem. Me kunu timi fofon say, da Priscilla nua aduane wa mame na ma se atwefo na wo di matem. Nti de ma me tu firi me kunu nkyente triu ni say, me ne ne wo me nya de kire nti ade chin anopa bi na me to niama ye uniform sa socket ni so ye to niama na ewo ye mpa ne ho nti na me kunu da ho na me to niama nti me kunu ka me to niama na me kunu sorry preocupe na odi iron no tale mensa na ka che me say me to niama na iron ne hye nto no do hye me na me so ma hwe say ya na tada ne de nyame na me su papa me su na me say ka me hye da na me de ye wa wo so be hwe nyame anim de aye me anka bisa me kura na me say me sheda na me nka bibi ansa me su nti fiti wana me say me kunu asam papa enni ne tirim mete wa obetimi adimi awu mani ha
me ba wale no na me ni makwe baby e ho apai no pa cho zoomi na ye hwe na ninton ho no e ho apai mark da ho aha me yonko ba ene ba dem ho oba he dem me ni me kunu dem ho aha ana obebo me na oka me na me kunu ti dem ho enya sam ketwa palakura me kunu ama me bia nom enti baby a mark ne da ne ye oba bi na be ka wo ka me wo me dem ho na ye oba ba ukunu mpra anya ne mpena na hwan na ye nyina ye temantam ho nti me wo ye mu ho no na ye se ahokyere wo na me kunu so yare nti oba no ma ye sika bi se memfa support madwuma na ameye no ana me de ye nti me be yare ko osrem ama me kunu ma me ko osrem nti oba ne ba ye na wo hu me no obisa me kunu se me wo he a me kunu se wonim ba bi a me ko obisa me kunu se wonim ba bi a me wo ama oba ne Fred ye odi machi aka kira ne se obebo me dua na wode me ma adase na ukunu nso nim se ukosrem na ukunu nso nim ono a na de me ko osrem ono a na de me ko ye wonim se me wo ne papa mu fie ama me wo hono sister ne frɛ me ba na me phone adata na mouthpiece na say ono frɛ me kasa mete ba me kasa wonte nto frɛ me na okasa bia na mama ne message say meba wo de nya abotre nti sada na me beduru kumase ha be yese 5 something no eye me nwanwa nyame ne nokra ne say oba na timi ahu se ma ba a wo ba yese obi afrɛ ne se ma ba nto magi ne sika na satam no yare na me yare no misanso ma wa onnom na me gina dem ho na be oba yi bae na osesa me niama tugu na wo hwehwe me niama tugu na me se na me kunu tempa no so ahomache no be se 5:30 mu ho nti oba ni ebae na me se aduane de me ma wonhwengu akola na ekuta me no na me so silver na sister no ekoko wo mu obehwagu na me so mu ana me pia sister ne kwatale da na yeko na me kunu tempa no so oba ne ka me emomoje nwuni me sei na me tiatiam na me kunu fa me baketo na satam na kola na nya 1 year me kunu firifie me hu ba bia koye madam fu na me se me ni ko fie ko hwehwe akola no ono na baaye be fa me ko fie ekoye me aduro saa palakra wa ama me bi nso ye sasa ma ni hunu ye nso mia na me hu kwan a me fa so ade aduane ato table so ma me kunu adi anadwo me ne beda na ma ni nyina hono na ma ni nyina na wo na wo bre pa aduane si ho ma be ma so me dwom wei me ba na me so abayire me kwa bayire chima 100 cedi me de 10 cedi me konu aduane me kunu bedi adechi na masamba da me nton amanye 100 cedi no na kire se me nya bi nkofie me ba yitimi hyemachi na me nam firi so me dwom eko ayi afrancho akofoka akọ intribuo ho akọkọ achiase ntim omo na omotomba ire wo ukọ swamidwom eko abrepa junction kwan so man bi na omotomba ire omo ho na me befa ba ire no akọ achima se me 100 cedi me de 10 cedi na me ne be ma na ete nti abehwe na de na wo ye me no ani anyan me betena ho no nso so no me nya kwadworo omo amutie me nyina me nya kwadworo wo mantam ho adwuma bia me ya me disika bebe fie me ye niama sikra no me siniama gisika ebe nua aduane ma be ma yidi ntina wa wo kokope wanchi ye na ma ye na de kire nyina me kire nyina so Saturday samanya prayer sa adwuma no na me koye na me disika be o kira de eduru Saturday weekends a wan koton prayer obekọ akoye wanchi me pachan na ma gisika abe nua aduane ama be ma na di nti ahonuma se wode ayo ne hyeme no ane brana na mebre wo fie na onfa me nya hwe ne ma me di tuye ma na me nya madwun se me gya aware me ko se wonya ne hu ne hu bia be pa ma chawa na me ne na akotena oba me fie ho so me mpam no da oba me ma na duane di me ne da wo me dan na me be ha ye no mu wo we wo ho nso me pa chan me ne da wo ho no ma nti obefa akura no no de ma me tuye ne nchen no anye se ma gya aware menja aware ana menja no ana menka nkire ne se mempe ne biem de na oye no na mepe se ohu se de oye no mempe no so wonye ne hu no ba magina tum waya me ho ade ana mene na wo enti wo to free ne nchen na wo hwe se ebi obenya nu ho no edi be sei nie mepa cho
September endi ye na ye 1 year. Any oye ntontom. Openasi fi akọ. Hwe adofo ne ade hye meme ware ma. Muntie. Ema eyi creatures bi. Se uhunu sa creatures de handela. I'm telling you, you are good to go. Na no me kan sa asem wei ewe afidie yi so. Se usiesi oba no na se okrokro oba na obemu adi ade. Yeah, obesi wo hene. Emfa hone ebia wuni adwuma yo. Na se your boys bebre nam krom. Obo ueria Dabi. Town ni mufui. Yi nka mbe pass mama me ho. Town ni mufui. Hwe yase hafui. Me am vice president. Salama me. Hwe area hofui. Sabe odia me kasa wa akeka ye wo Kumase ha. Brono binom wo ho a. Eho mrante ne mpadwuma. No kre na me ka kire wo ne. Kumase ha. Ye wasam indigenous brono binom ewo Kumase krodia yi mu a. Boys mpadwuma ho. Sa boys no oma no de. Wali. Oma no de. Obe life. Na no de. No sanigu so a wa obehu se oye na kuma mu hema. So obehu sa de na ho. I'm telling you. So what ni ti na be kwa akosi ama ye twa, odi besi atwa. Omu ye creatures bi o. Oba. Oye creature, oba ye creature. Muntie. Wo woni oba te. Oba ni wanya asem. Wo buafu, onu buafu. Onu abetumi aye bibi. Te se, meni wa jai mi pie. Onu abeka o, meni wa jai o pie free wo dem. Ko de abufuo na ekọ. Onu asa akogina baabi. Enti me kọ no nti ume somi mu na won kan kire me se sorry. Oba. Yeah, oba. Send you go for a plastic chair. 50 Ghana cedi nkonwa o nkonwa. Onu so your oba. Ni trimu ya de oba o oba. Ni trimu ya de. Onu abeya de enti sade o ya amaye. Enti wuwi na on kan kire me se wo de kuse kura keke. Oba. So wuhunu how to handle sa creature we are. I'm telling you, you are good to go. When who sa creature we handle our pressure ubenya wo wiase no say yanku say when free wiase yare bia mowa obekwa akodem Oba o Oba. Enti onua who sa creature we handle. Odi amuntie lady o say de be ma ne de ye me no menka asa mempe maware o mepemi kunu na mi tu afri ho na nka mahwe se obenya nuhu de no opa ne se nko beba ne nche no abeka se prisi kusewate kuse de na nko opa no kusewate medo owo mie hwe ye wo boys a ewi amanfo yerenom se ye ya ye ka se enya bibia ntia omukuru no mu do not respect them. They do not crow them. Somebody will crow your wife and re her. I'm telling you the true fact this afternoon. If you don't crow your wife, somebody else will some I no fro na no cancer phone tre no. Catch and send one some fro what. Somebody will crow your wife and re your wife. Yeah. If you don't know how to crow them. Someone they will crow her for you and re her. Not jene or ye creature e kodie e pampa no so. Not jene kodie pampa no so pampa her. Pampa her. We are men. We are born to be men. We shall always be men. This world we are see ya timui enie humabro mayen. Ye mema
saa ne awowo wo pa wo kona next time wo ba brabe yi oba ende ye wa nemom sa wa ma me yi oba na oba be ye be me die dwene huhunu so oba nso ye creature o na no yi papa soja ka kire bibini nso ye nipa o oba nso ye creature so huhunu se ne obesi handle sa creature we ya you are good to go so we huhunu ne handler onua eningwiase empa wo so da yade broken heart ni akoma saye pressure ni yade basa ye mproka yade eningwiase oseye wan hwe ya obedam wode wo ye bema bome de omo kan no sa wode wo se wo ye bema tene won sa bome mia me hwe Krobea mi gina hwe 10 gram te se me ya se me kosua matwa aduma mo de mo hwe me nsai se ne stretchy se ne matwa yi beba na se me bibi da me bibi so no oba gina manim ka kire me se wo ye bema bome na wo de won so kire o mema sam na tene wonsa sa woni so no wonsa mfa nkuduru creech police station omo ye creatures so they are the creatures. Yes, they are the creatures. You know how to handle them. You are very okay. They will take proper care of you. But if you don't handle them well, they shall be your stress and be your headache. You are doomed. Bema, fa ho adwen. Adwen ni bi na make a kire on area, you know. Enti be oba e presi. Nanka wo de wo hwe ani mu se. Enka bra wo tu free fie ho no. Enka omra no nya nuhu bi. Na nko nka nkire ose bi akusakra keke mewa eno wa amma enti wa amma na dwen be ne ba wo nso tirim me kra no yes na omma hono mo me tu ho be se 1 week na me mfre no ana na dan fo be frɛ me ka che me se ukunu yare o na je se okohwe no me ko no me didwa ekoye ekohwe no ampa na o si ni sisi ontimi nsore na mia na meko anopa me ya aduane awiade anopa de na me de akogu na me ko school nti me ba na me hwese ono nko an be wo ho no me sa akọ anwumre na me koda ho kopem se ne ho to no se ne ho to no ka obehu se enye se bi amempe no ne se nso wantimi a otimi ba ho bedidi ba so be ka se me pa achew anade me ye no ma anye ne yie no no hu se wo ye sa na chese majimi na wajimi na saade no so me pese oka na me hu se samesa akọ ne nkyɛn biem a onye biem ana saade no ma hu nso waba ho na me fanze me kunu me ntimi mpamo no waba na ono ankasa se omma ho biem enti se sie ya wote hwe uhunu ho so yo ba warefo ana uhunu so onye warefo wote hwe currently me de so hu se me ya oba warefo hwede wo kyere because esanse waye me ho ade kojane ana me nya nkojane ntino me da momo ye dey mo dede ne jai me pa cho ye ti wo se Asante for the nsan ne jai momo dede ne jai me kopem se menye be ma afofra waye ready se okoye me ho ade ye be frɛ no de wode be ye me ho ade no ano mbeje afiri be ma akro no ade ama no eno na kire se aware na agu me de mintimi mfa bibi enkosi ho se me de begu aware no enti samiti ho se kra na se manware bi ma me da so ya ne yere kopem se bia mewu enti already akuseo sorry to ask this enti wuti hwe on de obetumi awe bi ba wo de wuntumi nwe bi me pa chan wuntumi nwe bi me pa chan wa wabre wantamo ana unim sa enti mo ho ne de mo side no se ne mo nhyehyɛ ye ne te no oba ntumi nya aware so oba be ja aware a kyese be ma foforo be ware no ene wo kwa kotua ni tirade nsa de ama be ma no me pa chan hey ene mo ho mrade de yo he favor me ma ne pa he be man be yo ho ade na se ono wododo bi a opa obetumi ama treatiu na wate wo ho se foforo oba be ware wa na wagye sa neoma na hey modie yiye he santini ba wabeto wonsa kora de abɔ somje wonsa mintumi no nware bio make sesei
Ode papa de yebekọ yebeje we yisika. Ode maame de yebekọ yebeje wo yisika. Ode akonta de yebekọ yebeje we yisika. Sesei ade bi ya ba amamre mu. Oba de echi ame wo ta akọ. Bra ho. Minim se wahunu sa trend na ekọ na. Se ya wokọ a woka kire omo se ya amamre na se nyamamre. De nka medie minim, menka de minim. Ene se Asante mamu anaka mamu se be ma ekoye oba ho ade a eyetirade ne hia etirade no yaje maame side de ne yaje papa side de na yaje nkontafo de se wonom nye emfansi kwan emu obi e ma bio ba sesei no ba ku bi wu se ba yaje maame yaje papa ne yaje nkonta no ne yasa aka se fa abusuan so de ka ho eno ya amamra na na ye ni ye se ebia abedwafo Dabi we de anya abedwafo no mo ka no wo mo ka ne se yaje maame side de yaje papa side de yaje nkonta de sa fa abusua de ka esa ka ho nye sa abedwafo se abusua de na gina ho ma abedwafo no Dabi se ye ware a nya abusua nko na eba me na no me kwaji bie me nya twotwomtwo me nya busuani enso na me wo hobi enti se ye bibi e de ama abedwafo aba me kai sa bre kura me maame amrenta na ni kunu ya ne ho ade yi manches abedwafo e ba ye no e bia ye cheche manches bi se yetumi ye bia cup e bia bow e bia key holders handkerchief printed embroidery ni e de acheche ba se de maame ne papa no besa afre wo be ma na ka kire wo se aka abusua de e bia si asem no bia ba manim e ma se ya ba e ma ne se abro ne so ene wo ntua busua de bi unti so mbe fo mo ba o mo mfa enti na mebusa wo sa asem no hwe ya to nioma bi atwene ye nhwe nioma bi ye mo de ende ne ye mo de ne ye pa be ma ne ye frɛ ne sɛ Epacha ya frɛ ne Matias de Nendo Matias Nendo Epacha Ote Epacha ono so wa chia so wa asuofi achiase Epacha akora ne wone nkyɛn wɔ asuofi achiase ho wahu Epacha Dabi enti ene ɔde akora no ɛkɔ urogozu ɔde ne kɔ ho ɔde ne kɔ oyawe Epacha Dabi onyawe so ɔde ne kɔ sirem gira pa urogozu ho Epacha Dabi onyawe na sɛ wo sɛ me ka kyerɛ wo sesi ase ɔde akora ne kɔ gira pa ho a wo bi som sɛ akora 3 years wagye ne kɔ a wo bi som sɛ chanya me de because todi ne kɔ no honom na akora ne bra bobe sei school ni ho obia ho na behwe no ni maame omo yi afu adwuma okɔ afu ma ho na ɔde ne begya ɔgye sɛ ɔde ne kɔ gye sɛ ɔsan de ne ba ansa na kora me kunu bɛkɔ school no ne bofa mo be fa no free ho ansa na wonye school akɔ omo aka wɔ honom obia nkɔ school nti sɛ wokura openso kura yetimi afa wa free ho ama wa akonya education na wo bakitwa wo de ne kɔ hɔ dia ebe ha me sense akura ne sonso ma bre ne ho abedu sese a wo hya ase peke niama kakra wo school mu na obese ne life ama me a ebe ha me nim se akura ne ye ne de basisi ade osua akura ne so se obekɔ akodi srem at this age na bra me ne wo nyina ewo kumasi ha de emo akura onene wo sei ba akopɛ wo ma sei wo ma mienu uden kan ni obi wo ba akɔ ɔno anware wo ɛna one we irogozu de hie enso abɛwo 3 years yi wa bie na no aka kyerɛ wo sɛ wagya wo da bacho waka na ninu abi ba me ho ana menene wo ho na me kunu tu kwan nti me ka kyerɛ ninu ya ne sɛ ongi ni bla ne sɛ ni sika na me so ongi phone nko yi sika emra na startam ne na me da so kyerɛ ade nti ninu ya ne call ye no instead of say sika na me se onko yi no wanko yi wo sɛ ne sika ne de call onu ni phone so ana me ka kyerɛ me kunu se na me kunu kitwa ye ba wo de wo ba nyabotra bra na yem frɛ na yem bisa no nti wo ba ye no na me kunu kitwa san delete message na free phone so na kyɛ sɛ me ni evidence bia na that time na menyim we a wafa no 2 months nti ba sa na me kunu ba ye na me ni evidence bia me de be kyerɛ no na o se me di ntro
ɛno nso ofra busuafo mo mu di matem kama ema me di sun fa mapemfo card ekɔ macro MTN office ama omo printe ma yi 3 months transaction a me yeye e de ma me kɔɔye ene na ekodi bu a me mo mu hu se nokre otwen sika ne free mimi phone so nti saa asam ne baaye na hono na ɔka kye me se ɔno no be hu me no me na me share no ma ne kɔye me ho ade nti no ɔno no na ɔnyɛ na adwen se ɔkɔye me ho ade na that time no so menyim ana me ka se e nokre because obe hu me no me ka kye se ma wo ba manya kunu sa opemede a ande kɔye me ho ade enye saa ade me ne wo ye ntena ana me kɔye ana ɔkɔye me ho ade na ɔse opeme ɔde me kɔye no so ne papa frɛ ye mienu wona ɔde wo ba yi ba ya opɛ no ɔse ane ne papa no so bisa me se wo so opɛ okunu me nkɔye wo ho ade ana me se ane omusa kɔye me busuafo nso bisa no ojitu mu me so mejitu mu ana me san kɔye ansa na ne busuafo kɔ ma busuafo ho ama ɔmo kyerɛ ɔmo de ɔmo mɛye ana ɔmo bɛyɛ nti ene de waka ama ɔno so ne maame aka nti ene de satam na me se me yare kɔ osrem ne maame so kakaye se ne ba ne se na ɔmpɛme me na me hyɛ no ma ne bɛyɛ me ho ade nti saasam nso ma se ne ka saa no ɛyɛ me ya because onna yɛ ɔbaatan ana ɔba a wawoda hu se de we a ɛwo sitie nti se ɔba kura edi matem a kura na ni kwansa oso udi matem bi nti ɛyɛ me ya me ba me ka kyerɛ me kunu se ne se na o maame ayɛ me nti ene de waka but na me nim se ebi ade abani nti na wɔka asa kɔpem se wɔsan de we no ɛyɛ me no okay arafo ni ade share Matthias Nendo oye adwuma bɛ pacho ye mesini e wa suofi achi ase ho pacho Matthias Nendo a oye dagati ni efri jirapa yurogozu na sese wo wa santimamu te asuofi achi ase na sem ene wo ye nim ai anioma bi eya o I'm telling you anioma bi eya nioma bi eya o hwe abaya a wote anim heyo ho bibi na ayi bibi na ayi bibi yimi free so fa ne to so fa ga ne to so dia na ade ato asie fa ne to so bibi na ayi bibi ama bibi ayi bibi na nkanye bibi na ye bibi a enka bibi ntumi nye bibi saa wo saa kwa ne so akwara na otibanim ha no mame mere wa ni nwa kakra ne ho fe akra ne ho fe Dari Priscilla ne ho fe akra kama bi o nani kura ne kumie nani behwe ni bi sade America sa meboa behwe ni bi nani kura ne kumie hwanu bi ekuta akwada na naturally wati we wontwitwi bibia yi bi o enso mo hwe won wati hwe dagatefo nkwada no won ho efe enti hwe o sane wote hwa wati hwe na Matthias Nendo ubetumi abie wano aka se sebe wo kura na mempew na emum na che se nkaba oba na nko obepe wa hwe obi o kawe na no obepe wa hwe obi enti se si ayi a woti we wadwene mu bibi ka kire wadwene se saa wade ewe sisi presi ebe yeye pacho Dabi Dr. Hepa Plus ene ye yawada wabedu na wiai papa no wa ha Ghana papa no ene Dr. Hepa Plus papa no wiai doc what to say nyakopa adom nana na no na me hwe se ne amanfo de na hum no yes ye adwuma no a ne hunu se yes to me wa asem no achi yes ene wiai eye yawada yeah edru yawada se ya Hepa Plus Pavi Plus must dear yemfa hon komun eni agro yeah ena yawada ne nso ye dapa mene madofo madehye ye twa afidie ne ho ahia ye tie o
ensem be na awie o de ma ye papa you nana me da say na hepa plus pavi ena plasmos no onim say ono de ona me baasa yeah bribia no yakase wo drug store pharmacy over the counter herbal shop oye onsa no miensa se ya nana e kire hepa plus pavi ena plasmos miensa no nyina na kogibi na no mbom nana se ye du bra ye no maduro no wa bra enye se reference ne ye yare binti ye no mfise ye gidi se sabi nipa sure na ye nipa ne de esese ye ho ye den na ye tumi adi ohawe beba ana ohawe wo ho esu nkunim sure anti obi etie me stroke na dina to dem obi tie me sabi busumi be de wo ho ni menses emma obi hwe me ni ti dwan kinkinkin obi akoma abone periperi hawa hudo bebre ena me kire mu se yiwa dwen free sa hawa yi so na kope hepa plus pavi plasmos no mani pedua no enya hoden ye nhwa ade se ni pedua na ntumi hwe en correct hawa yi ana na yensem a ye kan nyina ni se onipa benya hoden na hoden na wanya ni nti obedi hawa so nkunim powerful na ahoden we ya ye kan hepa plus pavi ena plasmos en amazing for di ho dance fita for enfani agro yenua mapomodin adwumayefo nurses midwife accountant e hospital je say obi o clinic hospital opomodin adwumayefo omufanu eni agro a driver for emfa hepa plus pavi plasmos eni agro good obi a na pomodin ho asem hia ni bia no enum no ebi se ne ho bekoso a ayeden no ayede esese ne nipasu no eyede boa no sure enunti na ye ma ne boa nyeden ye kan ne boa no 20 Ghana cedis enunti se ukra 60 cedis a esese unya hepa plus unya pavi na unya plasmos ubenya miensa ni nyina with 60 cedis no 60 Ghana cedis good enunti hepa plus pavi ena plasmos no die non-negotiable. Yeah. Na ebeye ya anka oba tan bia oti Otec. Omfa edrui enye ebusua na dru. Ebusua dru. Sure. Ma omani binom ansamwada. Wo oba tan so ni ukuna na no yire no. Munum bia no pani anwumre. Yeah. Na de modeba to akire no de ye be kire wo so. Fa bi to akire na enye umu adwuma. Na fe obana owo boarding house ana wa kwantu mu no tunefo se onomu bi good enya yare bia o yare nti na emom se ne ho bekoso ayedin obedwene na pomuden yes nana enne se one woni e wo SHS ahodo mu no even JHS bimudin komo a omunim colors bia mintumi modin wa yeah onim color no edi nya onum emede o hawbre no station ba kwa na ye program anope ya listener no frɛ ya or describe said the color ya ye ka ho asɛm etie no aha ni nua be ma wo SS so 1 week no ntumi sorry free paso why say 1 week wakono bi na or describe kwan nam so ni nua ni so tete na or describe no enunti na ababe hia se oba wo esesa wo de to hepa plus pavi plasmos ibi ma no na wa ankoyare ma obi ankoma na duro we ni ti na ye edwa no ena na danfo so je colors ni bi nom enu anu asemosi enunti oba tan wo de ma hepa plus pavi plasmos no enya oba na duro sabi se sika sempo anana anka time ni nyina no ma oba na hepa plus 1 we dey again hadwin time ni nyina o ma oba na hepa plus 1 pavi 1 plasmos 1 for the whole term miensa ni nyina term no on fantwa na wonso oba tan no se wo dey sesika sem nti untumi nnomo a wapomodin sese wunya ne nyina ye hotoyo man ni munti anka bosumi bia no 1 me kano na wotwe kura yes kire se apomodin eye continuous se wuja hoi asemoba enti nom eduro ni ma wapomodin no nyina brand that is what I believe because nana obi be sesika sem ntimi nto enso ya re bia beto ache no ni sika na wakora no entumi nko ho hwe yeso frefra do fo ni ade epebi hepa plus no pa bo nya din misra wo de wan tumi kura no
said in an akana or tree, or the one to me kuran and cow busumina. No me one. Okay. Nianshe, name so bet to me, dear. And you didn't see what drew no more kind. Fat Danny would fire in our tribia. Na wow. Because in Fasu be brave and also. Nana me number and na kwe hepa plus ya wade. Sure. 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Oh wa manonia 0542 807 907 0542 807 907 na bribia ye kira die wa hana osofo panyi bia me mo ne som edin yeah as to say wa ware and on ware and me kirim yeah na osofo panyi no frɛ me eno ka se wo tie ye nkyerɛkyerɛ no na o sha sie nom hepa plus pavi plasmos no wow ohun se eboa no wow nemom this time of the kodu no to akire ohun se eboa no pa na enye ni nyina na ye sex nti o Dabi se ni nipa su no dadi me na hu se oda so ye nipa sure o se doc na me de me nom ne sa because me worry but ochie mam ti ase se enye sese bio mpaso nkomonti na ye di kwadu tutu akire no me sha ase mi ankasa me di kwadu tutu akire me hu se makoma ho dwo ne yie me dwonso kama sabe me jam nan so yie me tumi di this time nya me di we ache o man Ghana but areho sem ne say aso say betumi emancipate ye ho from sa mental slavery we no o kasa asem no kan de you but ye heba sabe nyansa be no nim etima minjaiti kra ye kyerɛw sɛ ɛkwan ne nam so ye nuane ne ye nsuo ne nti ya nhwe yi a ye daachi no ehu ene nti obema sabe uti OTECFM emfaso ba kwa obenya free radio station we so ene sɛ daachi yare engu ani mase Dabi ene nti obema sɛ de me kanimpo na wonjindia fa kodunum tutu adunu achi na hwese adunu beboa wa na emo good last man ya no stroke ya isi kusua miensa omini yeah omini obemene eniti aduru no eyefo wa hoden a nyamedi ama odada no na de na di taxi driver bi ofre me na sam ne se nana Krobea misiye hepa plus no wadi ho adanse ama aboa mi o na mse adai osimiji udi pa enti wo kan ne sa no me ye driver ni Kumasi adum ha na metwie na ya na ni sisi wow okodru fia emutumi tutu na de bechi a na ne yem sese no enti okoje hepa plus pavi na plasmos ni nyina bi na sene ye kanon no ode kwadu no bi etu akire ni sisi no ekọ na emum ade ba ku bi a wan fa dani anto se duro ni betumi ayama no ene se ya na nakoma ebo ne peri to de bi na se ho ne hyehye no yes ono no mu nuo no sa de ni tuye se memo ye ofra mi anopetutu bi o na ni age dane kroye credit chair me na say wow yes wow enti aduro no de ye sre Ghana man hepa plus pavi plasmos ko pebi enom na emwa me de me number yi e ma o fama me 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 059 13
1367 898. Oh, wow, Manonia. 0542 807 907 0542 807 907. Now, Obi bisa me say, didn't na HEPA Plus in Bibia no miensa some three HEPA Plus Pavi Plasmos yon sa miensa na didn't ni ene sa na dia no wan kra ne say nansen a Tuesday me new year program e kobo na ahudi Edi Asababa na me honhom kra ba wo so e ma wo to aso say na ahumi ni nua panyi Habaku na nyame asem na wo kan what you say nim say Bible mu yo fie some three bia o ma hyehye o mu ai yo na ahum ne dikan okay de to aso ye Habaku samo what was them catchel de to aso ne ye Habaku na de to so miensa no e Zafania so Habaku abesha ho what you say na sa miensa ya making from ebrepapam ye beka ho asem wonim say omo nso no omo miensa ni nyina no e bia Yesu fie some three wow na hum ye ebo ni din kani e only 3 chapters Fear some three. Fear some three. Ubedru Habaku ka wadi dia. Just uboni dia no bia kai HEPA Plus Pavi Plasmos. Habaku so 3 chapters. So now Ubedru Zephaniah kwadi anu see everything. Ono so 3 chapters. What you say? Omo to asonso mystery. E wo so. Mysterious. Omo align ni omo ho te stars ya. Na se no mo align. HEPA Plus Pavi Plasmos na o ka sem bi se Ghana fododo no abehunu je waduro nim no na ache unya binom ya ene ya kopa binom se ne amanone fo no no gusodo o my Ghana fo ye dia yenso chese ba bi amefa bia so menya bia obenya bi ene ho nya den obi ka kiro so ye kwa ye nya bi nkrama ye okumase oboa enti ahonye den o me peto pa ye to pa ende na nsen ye nya bi o ye wa ha ebu aha kra ya eche bi wa sure bibri ena Pavine Plasmos so honye den good nti fane se wonyare ene ya wadai da papa o num bi ahye onipadua no so anumnyam asa na wo de we nya bibia amfa anya reference a kai na hum kai Habakuk na kai Zephaniah so munyina wo 3 chapters na ebwa ema HEPA Plus Pavi and Plasmos akoyi o person frame ya mama number 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 wa manonia onso no bi 0542 807 907 0542 807 907 everyone here HEPA Plus Pavi and Plasmos apomode mapade eno an HEPA Plus mixture Pavi Plasmox HEPA Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby HEPA Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie HEPA Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye magenua wa bi abusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me ma no befia ha she wo ye HEPA Plus husband ye de wa HEPA Plus husband and they also we HEPA Plus wife na abo no HEPA Plus mixer magie duro di pa Pavi Plasmox ena HEPA Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. HEPA Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me.
Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi yo ane say, makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratuo yi atum. Obi benya wo a na free ade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke and de na pos aye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wo hia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema yemre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Dabia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he ye bi koho sisie
Hey, with your poco pen and tem dear. The one number second home 0244 299520 and a 0266 432210. So I try me voter drill limited me problem na solve. Adepawe ni from hadie wonkwa na woni madepa no piao unime entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni how adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan and electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Same kind, se Chrome had dear when he had the pahino. Say me mo tira kwantem na me ho preme. Oh, Kumasi had dear. Adesheman yani Dr. Caesar any dear nimshe. Afei kejetia yani get 2 e dear nimshe. Ya number ni 0244 590374 and 0241 709636. Choose simple plus and on a papa. Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me gime Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wom nkwaba mu wom anya branches maako enwotwe na womanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na womunyuma pa wom eye no ebi enie womugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wom ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Ebi Womo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the veteran of Jumu, na Kwambe, and Mefos, I'm a Sabekadi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma Efua, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many of Jomusha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Sheni. Anglaga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswanse Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Bang, Boss FM, Ewo Edum Kumas. And you know, Woman Nursing Training College, no, and a D and share anymore. Asante Mampo Municipal Edijai, Omo Bang Health Center, Chechure, a Fijakwa Bray, Omo Bang Police Station, and Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Samas Company Limited, Club Park of Abai, Enyam Finchadu 10 years anniversary. Hooray! Nesanti on the 17th of October, Bosumia woman that also a donson ya the floating stone combatis so ewo Kumasan and the Monteso. A fay 18th for no air ahudi, Yabapra Monteso, a Bapaso, our trader, and a pechi, and the Yafa which send be the Viasi, Yam Sopa Frihodma, Ahunidi and Oho. Now face Sadan one, the Rianso, fun games, Prechi Park and Soha, football back tag of war, sack race. Lamb spoon, na Frafufrobia Kahu, the near 24 Nafil Crotua, one of Jumadian to answer. 20th October, customer service day, no, a Jumaranum near Jumamum Pedifo, Bebo 9, Aqua Dreadful Buano, Aqua Chess Souvenirs Kakra. 22nd and so Yabakonyanka Fie Bidomoa, a Yaw Asante Mantemu Aqua Aye, a Bio 24th October, Yabako, a Fiamu Aqua Club Park Wondaru, Atre Amansan, and the Sadano, Chanyan, Yabacha is only be free, a Yafanakwa. Wapomudi here yenti on the 25th October health screening free bonto our Samas Company Limited adwumamuha nana number a dinner and awards night a didie eno nom na ya boaba sonso aka ho bi 26 so a day twato a nansia so Club Park natural mineral water na a yenso protein 102.9 FM. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti.
ASEMBEBADABI. Okay. Arafoni adeshie yedamase yakoya yasaba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. ASEMBEBADABI jumedi enu asugusu awutie. Enawiye hene live. Na enawiye asedankan Asasu Herbal Center. Na moso na kubi herbal powder no sabri abedwaso. Emema meka ye na wotie ye no tie ase sha ase se wo be use kubi herbal powder no. Nei enigye osere ene ntontom ena aba wonu fie kire se wona dofo ene won yerenom eni age kubi herbal powder no eduro na eduro se wo ye bema na wunya kubi herbal powder ibia me kachira o se emuna ene awreho a ewo odofo anim no ebedane serie bema sabre ya me ne wo kase sebe enuoma nkoyie emfa emawo obi wo honom a wadane 2 minutes man ewo mpam ema no mpesa ade no sebe oba de se wunini hia mani hunu no ontenka no so wono so yoba na wo de aye ni so na ada hoyi sebe kope kubi herbal powder ni bi se wo ye panyini na sebe bibi nti enuoma mu aye mere de amawo wate ase wankasa wo hunu wo yie pape kope kubi herbal powder ni bi wate abrewa ni beje onso dofo no na ni beje se wo ye be ma de sebe ya kan akwa yese mabone ho ka me kope China nuo bi nam de aye no ho adwuma no nsunsu anso bone wo so konna koto kubi herbal powder eno de eye natural very natural oba no betenka wankasa nso betenka na wonum kubi natural powder ibi na uwie nuoma utumi se woda aduro ne de eye duro pa o eyadrupa enti se wutie mi na se nioma nkoyie meka se obema no afowa ye kete untumi mmadwuma ahotonim wunya kubi herbal powder bibia eya sabigu kube nsuom na kanum nanom se yekoko na wudi a sabigum na kanum nanom ensuo de na obenya warm water wudi sabigum na kanum nanom minua ba wa wunim se enkane na odofo sebe misramika wu na adwuma no megina so kama enzu sese ya de onkase wani nye wa kotoku bi herbal powder bi fa bi be friends yo de na kanum mano na wo de mane nom ka kire ze miwura je fa yew sisi mu aduro fa yew be ma mu aduro na mani je enkane de ne ho na mensantumi nsanke enkane de na wate ase eye kubi herbal powder ene be restore to send ye na wote enkane no eye sofo asamwa na de sedru yaba na wo ba OTECFM ASEMBEBADABI before office ya ubenya kubi herbal powder bi ato se wo koposa herbal any misty herbal blessed requa ni nyina wo murom ubenya bi ato oba ofata drug store ewo abu akwakofodia station ba bia David to aduane na ubenya bi ato eno ofata drug store ba ko mfensi adankwa ame me roma asafo no ehonso ubenya kubi herbal powder bi na wato na wutie mi nso se yade bi aba bedane kwankro wo so wabre wo yade we hu obi de ye namu yade eso ni mu no woni ahoto ni ahomka obi de stroke nyodua yade na de na to form wo de ye kokoram wo de ye hernia wo de ye kidney mu hawo wo sa nipa kro no esi kire yade bi anase emojabruso bi na hawo yade a wote so a wodi akini a enkono se babedru Asasu Herbal Center ahoto aba frɛsɔfo asamwa sisi ya wate frɛnu sisi ya ne number ne ye 0243 50 5775 0243 50 5775 and 0244 16 6602 0244 60 6602 ofresa ahoma we ya so for asamwa beje so wate ono bekasa wate ye wonti ase bia no obekiri mu nso ama na mo amotese ye ne Dr. Hepa Plus kasa anuanom de papa ne kan ye no waka o
Minia, the Akai Wanamuntio, I'm telling you, this afternoon, says I walk a cow home. Na said Dr. Ebenezer Ajimai Okaye Hepa Plus doctor now to 2 anamo na wura baby a Tony Odrobia na kope Hepa Plus Pavi Plus Poslubi na sa wotwa onua ebe gina wo nipadua no ebema nipadua na gina brane ebema wo nipadua no ebe sombo yade biara ni ho a ebetumi aba betwi afa so bra wonya Hepa Plus Pavi Plus Poslubi na wanonom eduro na eduro se ye ya ye ka say amanfo atu aguso ya twa na wono moto eye for their general well-being enti sa won so te ho na wunya aduro yi bi entonomo ya akwanya no ne wonne sa won so bekeka ho na wakwa akope Hepa Plus Pavi Plus Moslubi na won so wato se beye beboa wo ama bibia nso aye kama enti ube Fred Dr. Ben e wo 0542 778572 and a 05913678898. And we are me come for a homeka heat patch at the mount. So we your bar or your bema na woot ye me and there we ya. A quenya ye. Ya didn't hear catch say in the year 2025 and beyond. Yen per se ye better ya ubia we ni pedianimu. Say be a jumadin be a wo enti ne kofa yaw edibre wo nipadua no ebi a ye kan wonsebuo mu na wote saa yaw no eno nso ya arehode pa sebe wonam ho obibi akoya oba bi ama yaw nko na wote a eya use ahomka heat patch se wunya ahomka heat patch bi na we use ya nokre me so say ebo eye heat ebo de ebo ni nyina na eyi yaw edi free wo nipaduam ye kan akwanya no aba ma wo sa obeba Jenai pharmacy e wo patase obeba Fadio pharmacy obantama Coastal pharmacy wadum pampaso Fredimens ne Lancer pharmacy okeu ejeso Endom pharmacy PFA Waterfo se wa heba wa Asante Mampon na wakwa akoto ahomka heat patch ni bi na se unya bi na se wo use a ebeyi yawo ni nyina free nipaduam o de ba bi a ya no tena fatare ho o de betare ho fa plaster ne tare ho ebo ni nyina na eyi heat no eyi yaw no e de free nipadua ni mu ma wate se bibi ne na wonte ase afre ye number we 024850 90 09 03 024850 9003 and 0536 64 53 34 want them kind of say ahumka heat patch ne beboa pa ama bibia nso ayekama and now we are Dawood Herbal Hospital traditional Dr. Dawood the dano and nurse abre ya me ne wo ka say akwanya no nie se wo ye oba ana bema na yade bi aba be kurawo na wo je wo ho a enye oni Dr. Dawood bishia se ye ya me ne wo ka say amanfo enya woni ahoto se ye ya me ne wo ka say woni awo ho aye won den woni asebe won mema da fom bem na wo ye ne hwienye yie woni asroku yade de woni atofom no adanse ya no won mu die o woni asikire yade bi awon enemu yade nti sebe nipa ni ahoto woni nipa duam prostate mu hawo na wanya say yes asabro fabro do na hawo ana sebe wuhunsuo ntumi nyemba woni traditional Dr. Dawood bompudimpu ewo Dawood Herbal Hospital ahoto beba ama wonso anyu ahoto ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wo mu sada anu emu na Dr. Dawood wodni dwuma ne number ye 0244 886437 na 0201 681717 arofo nkoma ye die jataba na edi akire nkoma ye die abranti a ono na asem no ni nyina fa ne ho na ye frɛ no Matthias Nendo ya wonu firi jirapa Urogozu asem no ba ye no anamontuo nom ne de ka ho enso akoso se dia wo ye mesi ne ti asuofi ache ase na kwada emfinhia miensa ba oyo ba na bema kwada 3 years na wote ne ma me nchen
deɛn na besie ɛdeɛn na bɛba sɛ kwabrane bɛgyina ne tumi so akwadaa me waba me nkyɛn yo na watam akwadaa no sisi yɛ a yɛ kasa yi maame te asantemam wo papa wo te asantemam na ade akwadaa kotu sirim adai adai ta na ata wo bai sɛ wo mpɛ so wɔbɛtena wo nkyɛn nti nyɛ sɛ sirim nyɛ kuro ana ɛhɔ nso nyɛ baabi a yɛtena wo Dabi, I'm not saying that ba wo ti kumase ha obɛyɛ a wo ne wo yɛ ti kumase ha wakoto akwadaa da twene baabi ya wura yi kura kyerɛ sɛ baabi a wodi akwadaa ne kɔ no ɔmo eti enim gyina pa euro gozu hɔ nyinaa nim sɛ akwadaa ketewa saa no sukuu ni hɔ ya wo benya sukuu kura akɔ na nsukumase ha yi deɛ na wo kɔ sukuu te wo gyina kɔtena hɔ sɛ akwadaa na brabɔ na nsɛ ana sɛ die ntia okay jataba wa ha owura akwaba ana mejosa krachia ye friend no Matthias nendo ababa awai nasemi dia na mo no motu afa ho yonana ma yenchetie fo na ye ma o makwaba mra ASEMBEBADABI so no kre asem ne ba ye no ye frɛ guy no ne di nkomo ema nkomodie no nyina akoko wie sɛ ono so bai obaye no ne ye ka ede kire ne nyina ni ono so be kire ne hu mu kire sɛ ewrai akwala no so ka sɛ okɔ no ni mu a na nye no kre na de baye ni wo ho na maami be ka kire ne sɛ akwala no wo hwe na wotwe a na ono be ma no so ahwe na wotwe woni nnetie abaya na tu akɔ han dan wo baabi a akwara no eba ho a onim se school we mu no wo enokre na o ka kire se o de na ebre na wotwe na ono nso ahwe ne na wotwe enti saa hyehyeye no ono nso na kwa adwuma ba enti wontumi enye necessary o de ne koma ne maame wo sirem na o de ne kɔ sirem no o de ne kɔ oba ya busuafo ho ama wo mu hu se akwara no o de ne ebre ne maame wo sirem ewo girapa ho o de akwara ne kɔ ge ya busuafie ewo girapa ho ansa na o de ne kɔma ne maame enti se o pese ohun se de waka ne no kura won frɛ na busuafo no musa se akwara ne ni sirem ana ti ema ye busa ne se akwara no wo fie se no se 3 years na se be Dabi se o te ha ene se abaya enso ti ha ne de ni kwan se akwara ne wo baabi nti onko no nko fa akwara ne mra na wasi Dabi ono waye weji se o pese o kosirem kwetena ho aha tsetena ne ye ne den nti o pese o kosirem nti no wadi kan de akwara ne kɔ no nti se abaya ipa eje se o mu nyina akofie no o mu wabusuafo no mo nkwetena se no mo kwaka o maware sem ne yesi nya awade na sem no de ba nti ye nka na awade sem ne mo makwala no kwan ya obefa so obeba no onko fa ne mra nti o mayeda o se no nso a wontumi mayeda na onko fa akwala ne mfiri ho emma hase emre ne maame na we no ne ma no obabi o mo tete no ompe na wade ne dia be ka no ho na oba wo be gya wo magu baabi ansa no no free school ba ba be fa wo mo nti o ma saa kwan no emme enkofa akwala ne mfiri sire mu ma eti so o mo akọ mo abusu afie na o mo abusu afo na o mo gye awade na akọtena asem no so o mo kọtena asem no so na sɛ wode akwala ne ba fie wo ha wode ne beba sɛ ni kwan sɛ wode ne ba na sɛ o mo kɔ no ho ho a o mo kɔ no ho ana yɛse emra wo man mu emra twa mamre ne bibia mu enti sɛ o ma de a na sɛ no o kan chinchina sɛ ebema yen asem na wa kan onyi ntum na sɛ okwa ka bibi foforo sɛ abusua asem ne awade sem dia ene yebetu ho anamo na de sɛ ye no yaye wo ba no onin abrantie bi ne ba ye na ye nadamfo ye friend Matthew Feze na ye friend no ka de wase ye ma police meche no ma nti Matthew yi na agye ya o kan nyansasem kire no eka kire sɛ the next day no ono mbeba ama ye nyina ye hia nti Matthew ne de ne ba nti Matthew ne srɛ ejina mu sɛ wɔsrɛ ye ma ne brebi no mu nkofie na wɔtwe no no mu nkoka asɛm we sɛ no maka no no mu hu de ɔmbɛyɛ abrante ne sɛ ɔnte ase de waka no waka ɔmfa akora ne man emane emmachina abra abusuafo ne wosirem ne de na abusuafo ne wo akwala no sɛ abusuafo ne wosirem ne de ɔmfa ne mma kumase ɔno ɔte sirem ana wote kumase ha ɔte kumase ha hinkro ofin so kwan so
Asuofi achiase anasa hinkro no te. Ono so ye adwuma. Oso ye adwuma wa hinkro ho. Ono mo free bad that very day. E na gay yin so te hen. O wa achiase. Enti adenti na akwala 3 years ye de ni koslim say onko tena wo abra maame no nka se wo mpede ba. O se sa na awotwe no hihye no ntumi ndi no de ne man maame de akwan be fa so be hwe. Awura adenti na akwhihye na awotwe de ma be ma no. Sa akora no betena wo nchen na awotwe no akotena ne papa nchen na awotwe. Adenti na ayesa. Sa be ma ne kasa waboa. Me nka sa da ana me nka sa nso da. Because me nyini no matena amonfo nche hu sese de we a assistant teacher ntime me wo me ma no me se ne etie bia me ne me ma na betena ntime nkoba bi enja me ba na ma de akola keto abro se hwe no na wotwe na me so ma be hwe no na wotwe Dabi da nti ya na ba bia me kira ade no me ya me koya aduane ahomache nti ya na me koya aduane ni Wednesday bia nti dan Tuesday anwumre ana me ko ho ana me say adebechi a meko school ntam na ya na akola no omo dress ne ba me maninje nti wo de ma wonna wo nchen ena anwumre na anopa no wasiesie ne ho aya ka betwam anim ho na wa be fa akola no nti ade cheye wa ma akola na amfuru ka no ana onu akasa odinka de akola no koye kra ansa na me kra no meko nti ye pon ye na me ni akola ne tika ne mu me pon a me ni school bus ne na eko na mitika ni ma na oba se obeja akola no ana me de mi yi ni ma no kana akola ne madam bisa se aden ana mi so ne papa no o se mi yi ni ma no na odi akola ne koye nti Friday anopa o Sunday akola ne ba school wa mefa no biem efiri hono wa mefa akola no se odi ni ko school ana odi ni kotena hono me so me nka nkyere se oni akola ne kotena on hwe ne na wotwe na me so me hwe ne na wotwe Dabi da me nka sa enkyere no waka kire oda se me enko sirib ne enko kan awaresem me pa che Dabi ba me se fitaze na me kan se me ma se me nka nkire mabusuafo ana ya mamre mu nso so oba utufiri ukunu nchen nanka mene ni nete nanka yesema anka yesa me komi papa fie nanka abusuafo afre no oyire abafie die nasi nanka ono so abeka ne de ba amma ne sana mimitu wa hase na ankola no mintimi mfo mo enko sirem sa enti yema akwan August no mi ko fie me di asem ne koto me papa na omoye me ho ade ma no anim ama wotu ne nsa frɛ me kunu abusuafo mi kodi 2 weeks ani akire omodo meba ne omodo meba chena omo amada ana ka kakra ye bebie school ana me ka che me papa ne se ana me de me ekɔ metena ne ye bie school na ma nkwantema ye di obi hye ho a adwuma pɛ e wa ha edin ana me kra me papa no ana me baaye me firi ho Tuesday ana me beduru kuma se Wednesday me papa no anka hwenti akire no me frɛ me ma me ketwa bi wo so se me baaye ne saa Sunday no ana me kunu abusuafo e baaye nso me baaye no ni Thursday me hu me kunu na obetwam no hu se me gina ho na kyese wa frɛ abusuafo na ka kire omo se me ma aba ansa na omo firi omo honom ekɔ me ma abusuafo e honom e wojirapa enti sese ya de oso waje akora ne kosirem sese de oso waje akora ne kosirem e mama mi kra e kan se opache wo de won ko fa akora ne na me ku school so omo makwan a oni ni akola ni nyina be kosirem na de wo kan o makwhie abusuafo eno so a wo se Dabi okay mate mabedwafo bebem ena wiei e wo sa asem we ho eja kwa be wa ha na wiei secheduma se rural bank plc enso eye asoya se ya ye ka sei ya gina tum e wo mante aseman Ghana yimu ye di nhia ka kire o sa afia pema hankradio wotwe 1980 ena secheduma se rural bank plc ye bieye e wa Asante mu emfinhia aduanan numnie ene ye bie sa bank yi still counting still na no onum nso guso a onum obadwuma chemato bia ma won ho enti se wutie me ena wiei na wo pe sika korabia papa bi na woni no ayadwuma secheduma se rural bank plc ene se fata se onso one no ayadwuma ye bebie current account amawo ye bebie corporate current account amawo ye savings account
susu account ya wo ba kwa ye friend me badaache eno no so obie de ma akwada na to susu ne nkakra fa gu akwada ni tiri so obenyini no no wanya bafu se ye ya me ne wo ka se obetumi abaye fixed deposit interest rate ne ye kama money transfers ahodo ye bi ena se wo pebusie bia na wo de aboa wa ankasa nso wadwuma se cheduma se rural bank plc ye beboa ye to shares nyina ye shares ne nso boe fo pa wo ko se cheduma se a ye branch ne benjwa no wo kwa adwura ye ben GPLTU for building no se wo ba kwa abri Kenya se heya nso a ye wa abrosan se hwa ye ben Kenya se emi school no ena wo ba kuma se anwuraga ye wo jene dwom ho abo ye wo post office no achi tafo ye ben club 600 ana amofra true school no ena se wo ba edumu a ye wo boss FM achi ho wo ba mo Shizongo second station a ye wo branch nso wo ho enya no branch no ewo ho enyina su in the Jurassic Chedumase municipality chechere in the Fijakwa Abre North edi dwan in the Mampo municipal ye wo enkrabata ewo ho ye number ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 unya fresa ahoma we ya se Chedumase Rural Bank PLC beje so ya no be kasa na de wonti ase bia nso no ya kyeremu de amawo awie digital herbal for yen na ye di grow fine herbal tonic enso aba edwaso se wo ye oba o ye bema na wutie mi a eduro we ye duro a onipa da se ni nya bi na so yuzi a ebeboa ne pa grow fine herbal tonic eduro we na ebeboa ma onipa dua no wa appetite no agina yie se wo ye obi asebe wanumu ato na wuntumi ni dia eye grow fine America mfo amawo se wo ye obi a wo nan ne wonsa aye utititi woje wo ho enye a America mfo grow fine amawo wo ye obi edura anadwo a wuntumi na wasori ya nopa na honam nyina ye wo mre wunya grow fine herbal tonic na ono no mo a watie si oba wonsabuo mu ye eba ne ekina na atwa obi die makora obi nso de baboro so ena obi nso ubu ne nsa eye ne yapa onunum grow fine herbal tonica bibia be ye fine se wonyare na wonum se aduro bia emma wa hoden mapa emma wugina brane grow fine aduro ameka baby etonu bia no kwa abenya bi oba OTECFM front desk ye bi wa ye number ye 0244 5965 32 0244 59 65 32 unya fresa ahoma we ya no be kasa na de wonti ase bia no ya kyeremu nso ede amawo awie na simple plus eno any the trusted brander awie me kanfo na me de amawo se wo ye oba wo ye bema wo ye mobile phone user nko ade a se ye ya me ne wo kan ye kan brander eye papa ya wo de wo ho to ne so a ade nyina bedi aboa na awie yie ede amawo ye simple plus ne brand no se ba phone accessories ena wo hia nko ade a eya to simple plus de ni bi kire se eno ne ye se wo pe phone charger se ye android de eye Samsung de eye iPhone de ana yam de mpo simple plus de ne ye ne chargers ye papa se wo pe battery bia wo hia bia no simple plus de na ye papa se wo pe power bank a ye na ya hyeda akoye papa no de abagana u use a eya afebo ye wo hands free ye wo earpiece ye wo bluetooth earpiece ye wo neck bluetooth and ye wo headset ye wo covers ahodo ye wo iPad ahodo ye wo protectors a eye kama phone accessory ya obebodi a obehia de se nye simple plus de ni bia onuamento nya value for your money usika a wode to ade nya so fa so enti wo pe bi nso atu aton ana wo pe ne nkronko na wato a brakumasi adehyeman a ye wo no ye ne Dr. Caesar aso ye no ne di animhwe se wo ba kageti anso a wugina G2 Dubai G2 animu ha opposite kageti Dubai G2 no simple plus e wo first floor abrosana a wuhu ne so ye number nie bibia ni afre ye ne won kasa e ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636
unya first ahoma we ya simple plus for ye beje so ye no be kasa ye be kire nsemu nso kama na ye de amawo ena wie na bi heba for onom na de na bi go heba mixture eni na bi go heba capsules onom na de aba eduro we ye eduro a onipa da sani se wunya bi na se wuyusu a no kre me se enam yade bi a betena so etete wona bekwa ama hoto aba na bi go heba mixture ne capsules topa ye ni hyensuo ne ho na fansuo no memene topa ye no enam yade no ebeko uyo obi a wote ya woni padua no mu ana wonsabuo mu nso nya ononom na bi aduro bi a ebeyi ni nyina afri ho oba misie ba unique ba tena tete ba eni ba bi ato no bi ano a na bi mu pay obenya bi freyen was 0549 99 9253 0549 99 9253 offers ahoma we ya yabeje so ne no akasa na Samas Royal Company Limited for emfinhia dunie onmu ye nsuo na yaje wonmu adi a wonmu aye clear park natural mineral water abedwa so se ya ye kan clear park nsuo no e wo deeper wo Ghana ha ye nsukroje enti emfinhia du ya ye nyen anuanom yene mu nyina ka bom ne adi na ma aye fe enti yese busumi da tosu dunson eye china yebeye float yebetwi bomu ma afa monten so ne da tosu dun watwe anopa no yebeye clean exercise ewo pachi ne trede awia no yebeye fan games ewo pachi park Otec bebobi ene games ahodo ni nyina aka ho bi ne da tosu aduonu busumi da tosu aduonu customer service day yebeye donation director ni management beche client any customers ade busumi de to so aduonu mienu 22nd ye beko akoye donation orphanage home ewo Kumase ha afa 24th October eno ne ye activation of clear park ewo trade ni pachi ye be nsuo free ama manfo anum ye nsuo ni bi no hu se clear park nsuo ni ye krogen ni de to so aduonu num 25th October ye be ye free health screening ewo Samas Company Limited edan ni ho premises ho na numere 25th na ya ye dinner any awards night na 26 ne de eye Thanksgiving ene ye be ye enti omanfo atini sei no muntie na monhye ne nso na monfanya adwuma ema emwa sei ye eje Peter wababitu eja kwa me nara oho te sei adumu arakwa ababa we yasemi mama onan fa nana mama nasi na ye nche atifo nya me nche fitafo ya omo ya kire ya omo bibim bigini ni master ana kwabra me chi hu nya nana ye sha sese ewiase enya nipa ba ko pe na ewu na sebi emra etu bibia tugu emra eya dia sa mamre wo ho nipa ntinti na ye emra na hwa ba ya yi wa no wa ye ne ho ade egwom se wa ye ne ho ade de nanso akoda no usua ukuru ye friend say Abrantie Matias eda no amene ni hia ye hwe Matias se de wo siti ho na se de wo sika ne nsema na me de akola no kosirem ye nkosirem na esirem wo no bi se akola no papa no wo bia na maame no wo bia na enya wo maame no ana wo papa na wo ji aware no na ewo akola no maamu maame na nana akola na nana ni enyi tumi bia wo akoda no so maame wei enka se ne ba no ontimi hwe no eni nti ba bia maame no wo no eho na esese etwese enka akola no so wo akola mfie miensa de nana akola wonim adwade mpo wonim adwade mpo na kan pese twitwiru se maame de at least baka babia maame no wo no akola no wo ne nchen na ye hu se bia se weekend bi na obedi wo papa okra eye dan se wo Kumase ya papa ne maame nyina wo Kumase ya na abofra kuma we wo sirem na se bibi ya akola na ho nenim se bibi pa to akola wo sirem wa ho nenim maame ne to a wo timi so nyanya bibi ntia wo boja mu odu hwe se obi babuo mo osua ana se obi babuo mo ja nan na se wa wonya adaje pa na watrase na watre trem na wa uja onan akola we onim obi a wo sirem wo
hwe maame say afempo na na akakora na start all peke nioma e wo school so utie ni kasa yemu a e ho na akora no kwa school kwa wonko bi so utie maame kasa yemu pa dia asema dance ye ni hu no utwa bi na ya dance papa no kwa mpo utie maame ni asema wo ka say edurube bi ono na wo fa na ko fa ni free ho me na good education ntisi akora wo sire mu dia na wo yo na maame na say na utua term 200 series maame na to books 200 series a term ya be wo for wa boda ya be wo bi account say a term 200 series for sir wo 20 say 20 o ya maka papa bi di na me yo no o de be ja maame abra me nyemfa ajabra be wo say 20 ajabra de on dia award ya wo pe o so so no punturu ni ntia na say award ye papa hwe so no punturu ni ntia na enti ye hwa de maame nka se wa bro papa utua term 200 series maame se ono na tua ganti eto musuma akola no nti di bembiem wa to firi wo nchen e bro ne ateti nti akoto ba bi atena wo se akọ wi no ompa aba o ono akọ ha ni dan na wo ko no ono bi ni ma wo san di ompa aba onka se wa ja ono ma bi a wo ye na wo se twen ho firi ho se be pa cha wontimi unimi pa cha oka esremfo mrantie ni bi ma aware ye yakora too much sa de no sebe wo mo de ya amamre tantan nioma bi no mo de di amanfo mama enu tan kra e bi amamre ne nso kra nche fa ne ye nananom sebe wo ma dwi ni ho so mbe hyehyɛ amamre bi a wo be tere no adai no onye nipa onye nipa mo ka asem sabi ye masremfo no ye so bi so mo agini mo yanka na kwankyerɛ mo nye nipa nkyɛ obi a ye nto sabi bi mo ye nya esremi bi wo ha o so penalty fam kosrem zera kwa mo ade ba do onye sire asante wo ha esremfo wo sifie wo ha wo abusuafo nyina wo so fam kosrem adan na mo fa asante wo ha mo ye mo ade adatra no nyina mo ye mo ade wa fa akra keto na akotena srem se fa me na kosrem ese wo ne hwa na nkotena wo abra be bia ni ma ne wo ni ba ni so ko ja kwa kustem na se bia kwa keto ne bra basa enti jaja minister for ni sadie amamra ne ntwa mo sori am se nya tribalism no ye ngwa asrem ni ye ngwa ankrani ye ngwa igori na mbe wale esrem ni na se ne be wo na wata me ba na ko jesrem abra mi so tik kumasia na na ma metia sa asem na mo ye na eni sei mo pese e wale se fo mo ma no wo fe omunim nyansa kama ye nya mo to so no ye me onta me jabra me petrol na ye ko pa bi na odin bebe dwan dia ye wo mo eti mo se sasa na mbre na mo na mambre no Ghana mbre de twa sa mambre ni nyinam na munya ebinum munya jimi no ya ka kire mo na unim hwe abaye ubi se ko ubi se men ka sabiem eye men ka sabiem hwe obia wa mamre obia wa mamre ba de binum tia mamre no eye de ensese ye de amamre ne ye obi tia mamre no e de amamre no ye de ensese wo ye enti e binum kwani amode amamre no fa so tia no ebi nti sa ade nti na mo tia no ade eye akwa be menka sabio atiefo ene ye fra Kofi Apia owo United Kingdom mu ena wiei Kofi Apia wanya afekro e de aka onfie ho na wa wunua ba abena gold na god abena okay abena so osre nyankopon hira mawo Kofi nyankopon tutu anamonsie nyankopon moawo na nyankopon enhye ne ho ani munyam wo abrabom happy birthday enkomao ohima kunadubu aten also ye nursing student ewo Catholic University ewo sunyan ene wenya afeko e de aka wonfie ho na wa papa ejabot Misty ose ohima ene ye wa wodai osre nyankopon hira na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa husan e de mawo happy birthday to you. God bless you. Na mianka sa medehie ene madie nyina Ruth entry enka ne na wo OTECFM ha say uni habio wa unua ye friend Ruby Ajeman entry uni afrim Ruth kusawate kuse nyankopon kyekere ne abusua ne nyina ayore nyankopon ya adom amemene day 18th October ena modne betompem na makora na chi ewo odium eja mensa ewia ho ewia donko Ruth
yɛbɛba bɛtaa wachi ama ayɛ fɛ yɛde condolence nso ma wo why yankopɔn nyɛ wo kɛse na ɔmoa wo okay ɛyɛ Abraham akɔ ababio majo so na Krobea okay amanfo ate won Canada na ɛgya Abraham Herbal Center nokwasɛm asoɛyɛ no yɛ asoɛyɛ a sɛbe ɛba yɛyi adanseɛ wɔ ho nokwasɛm sɛbe wo utumire a ukyerɛ sie kyerɛ sɛ onka asɛm a ɛnyɛ nokorɛ mfa nkyerɛ nipa ɛna wiai fa yɛwura asoɛyɛ no mu ne yɛntim nsɛm yo na Krobea medase yɛfrɛ me Gya Abraham medium di nubuna ne habamba ɛna sayare kumasi abonti so ya me wo hwim utie me won kran ya da koman abrewana na sunyan so me wo estate baby a brotherhood asoda no na adanse chegireche ba kuni ma sara wo eija izungu ho na osiwati baby ankremofo asoda no pe wotonwo na ne ba Blahim ena de ne ba na mama eja masala openigasi oso okoye check up no cost ye no yese mwa wono dwunsum sabi odwunso ani dwunso nyenya ne sisiye ne ya na chinka se ne yente se no na ya ye stroke na wodi ne chine ma ba bia wakɔ nante no me ka bi ma kyerɛ wa obebi onum amfa na mofidie ya so 3 weeks ni adwade twam ni no so wote me nka na oba me ho adwade twam ni na wotwe me nsa ene ma asara ne sisiye ne ya no na chika se ne ya no ne yam na adwa no no ɔkɔ yam se osa ne bu nyina ye kuroma ne nufu ba krɔden saka ne mututu no kyese osa ne die eba ne nufum ama na chika se ne ba bi obo brazier na obi ne hoye ne ya ne yam dwa na nkasa kyese ya le na ye no no nim se osa na de eba ne ahyase ne osa na di ma wan pedo ne be so ne sisi nti edu ba bi na ontumi ntena se ne nan ne sai tititi wose ne hunam dwano na ne to asinti mu twi no na wonantika krabia ne nkotodwo no ekeka bom sese bi de obi pian no ama otiwo se ne nipadua no waye ha ne so tia na eti na hi no nkoye ablof day wa kwa no ma no wose ko fo no gye otumi ko afide na madam no ehu ne kra wose na se menka se bra obeye den ne wa ba che se afide a doctor fo na hu no omo che se hu na se omo bu afu ebi kra ne mi se ebia sebi maame no enyema nkoye enso wose ne ma koye pa na adwendwen any pressure nti hu na beka se ne ma nkoye enti otimi nka oba na Krobea ne ho ato no ya na be de bia me ba de enti anipa na ma me kwai se me mondi a me bɔ no me nya se obi bebo ya mbondi na aka se me mo me udi na me nya danse ma de a me bɔ de ama wo enti me sra mo utie me na bia wo so ma me bi ana papa bi ni sisi ya ne ya na chika se no ne ya ne nane ne nsa ayetitriti ne to asintiri mu twe no aya na wose ne hunam dwa no to da wose mu bi ne nam ho nya te se enkokodwie etimi kura di aba na ni so ama na ni so aye ne wisi bo so na tika kra bia na wa bre na koma ne bod kim wokoye se wanya yafu yare osa echese endoscopy ahoro nyina waja wanom osa nu ahoro nyina enko se sane ma nyina bi koso wo ma me papa unua bi wankasa utie ne nipadua ma emfa nko ba bia jabra me tumi nsafro me wokumase monti so ya wo hwim bra me se mema waduro bi mema o 3 days sane ma ne ye nyina be jai na mom tie ne ye me se 3 days na ejai a enko yo emwa no ma no be brase me ma oduro be kumumwa no na mama de be hye won kosua na mama de be siesie ni padua no a o ma ba me wonyina edi adanse sa yare we de ye mfa ma fikyire yare we me wo oduro ma me kase kyese me nsuro se yare we nkwa be mambo obi obe nya hoden we na MP be gye dom bi wo ho a eni ti wokɔ bie branch ni bi wo da koman enkade mam no enti me sraw wa wanya nam yare bi na wodi atiri na enko me sraw bible se hu mo amaso ni so abre mo ma me nche na megya home me se ya lewe ya meka wasam je me so me tu hu se ya lewe bi ha wa bra na jabla me wo do tatahwe me sraw e bia na wusi form je number no number dey 0242 76 48 35 and wabiem 0242 76 48 35 utiem wo amonane ana Ghana ha baby upesa wo frefa WhatsApp no so a eno so 0549 10 10 15 15 80 0549
10 10 15 15 80 80. Yo, yare abeka wasem ya etimi didi wura emema na mema no bos o Johnson 10 tem sa hwe wan Pedro be du ba bi Johnson 10 tem no Johnson a o ntema bi gisa wo kyem na tese ewura o prostate mama aye large enti wan Pedro e be show rubber ama tese aye prostate cancer abla di tupu atum enti Mr. Menu a o Johnson 10 tem be ma o Johnson 10 tem e jabram se eye prostate prostatitis e be wura prostate wo tu anye e be show rubber enti o Johnson 10 tem a e jabram se tu emrika ne fa bra na wo so Johnson a wo de na wo kyem me so fa bra be mo do ma ebie ujuso twanum ebie obema nim finu yim na afi na otimi adwonso kama me se onkotena me en hye roba na emom ebia wo de ne ba ne ba mpafu nu wa hunu ya hye roba se roba ne hye obema mu dia me se fa bra metima mo aduro akyekwa na otwi ensa roba ne be yi abra obia mfa ne nsa nka na emom wo de roba be ye power ya se ba bi ne de pipe ne hye me se emfama me timi mo aduro ema ne nyimi se de obema ne hye pipe ne hye no bemum ono mfamla wo tie me wo ye oba wo so de ne enem yare yan bi na abura ho amasa bi enso bi gugu wa se kekaw ama wo yefu yare osa ama o menses nimpo emeye anasa ode ne twa abramramro anampo ode ne fiber da carbon enti utimi nyinsen ana ase nyinsen no hwe sa de na aba honti unyinsen ada sa akra ne bewu anasa wo edi 3 months ekono nyinsen be se anasa obe wono be jimi sensuo ba sa ne ma nyina enam yare ne bia enti man fa ntrefi mbe mu odu na ahoro wa wodie no watimi nyinsen na osa wo yemu ye wo ya no wo chika se ya no sisi ya wo ya no sa ne ma nyina tu afiri wo tibi se wo yo ba na so utiem na opa wo emfa ngo ba bia meme na otonchi awo do me de mawa 3 months na usa na beba oba so be power do me sell ma ene okru ko hospital na mko hwese oni low sperm count bia anya sa obenu madu na ma awone ma so low sperm count so afare bra be ma na duro bi me se ya boso me na otwe bienu onu nhia na owia ba bia kwa ne so nya low sperm count on san ko obekwa na set ene ori bo se pan na do so kuntu tato na jet tuato no nyinse enti me sell oyo be ma na low sperm count ana oyo ba na so power fabra me patch utie wo de ne hepatitis B da bia me ba me ka me se wa police pani bi ni nua na okọ UK onya hepatitis B ya me na anko otimi ka ba me horo boso me na otwe bienu afiri mo jam se wo UK wo utie me se wo de ye diabetes onu maduro ene ne kọ fo mo kina na aba odi aduane bia wotu tutu na wotu so ntente no ebo se obi a wabro he me ma oda bi se drobi na siesie o pancreas no na no atuma produce insulin na ma no fa aduane ablanko no mabro drobi anko wo mpane bi ntiri jabra ma kira kwan e wo kumasi abonti so ya wo hwem school junction ho na ka se o peja pran paragraph 1 do beba ginamba no trogu down na dan de enyamu e mo wo so na kronfo apofo na wia number dey 0242 76 48 35 35 and wabium 0242 76 48 35 where your WhatsApp is 0549 10 10 15 15 80 0549 10 10 15 15 80 Pato me be sorry Mr. Wa utie me na wanya breast cancer man to breast cancer day ya mo ye screen ya ho Mr. so what say ye screen bi wo ba bia oba kokko hwe nka sa no fu tutu nko akọ na se okọ na ye se dwo bi dem ma me dem mi tufo fa ko hospital na mo ko ba ko mieru na se hu bibia ha twa oni breja ba mo me na wono funa den den se boa me be ma odura fa so ye mfa se kan kan nyina nane wo me se ma me bi o USSC a wote ona bo ma so kofi dwuma fie o afie na chi wo atonso o USSC a na wanya breast cancer bi konfo no chi ye ntimi anhwe no oncology department ena wo fe no ena ko UK US wa ko ya brofro bia enko o ye lecturer metima bondi me wo bibia wa ha me ma na do no fo no ko Ghana fo de o munim se breast cancer nko ade me ho do tatahwe a me ba me bi tu TV so ntimi so o ma me bia adwo be da nufu tutu nufu keka ne fa nko ba bia fa bre jabra mo be be me na draw free 3 days ko no ya nyina be jai na dwo nyina nane wo tie me wo de secrets ensuo toto ahu tuo ene ade fo no e ba na oba no ni mo jai gise ko bonzo gise ma no mo ja me so fa nko ba bia me mo draw ama asie tu me so ye fa me eja Abraham kumasi abonti so ya me ohwim school junction enkram wo da kuman abrewana na ena sunyans me wo estate brotherhood ani mo me ni doctor chakudi me me so e bia de brent ma mo yele so me nka se jabra me wo do me wo do pa me wo meme do bia e fe osukudu e de man kan kra me sorry osukudu I love you osukudu se meme do unu bia na be ma itre police maki na timi di pimbi e bu ban ko etro me so be ma wo do brother e mema na nyine giro sa be ji meme do me se me boss se ma me timi giro so don re ba ko me so o be so giro so sa ana so be so tete ntoma wo gi award be osukudu je number is 0242 76 48
48 35 35 and webm 0242 76 48 35 35 we are from Jabram aka Osukuntunu. That's it, bro. That's what Heneba. I don't funny at this year, and then we yeah, the American mommy. Only a Jabraham, a Bekasa, na a Jabraham Bebwao, I'm a Nioma, and so I have fine at the amount. And then we are me cast a Hodomi and Sembia, a we me tongue. Sir Utieme, and then we say, oh, Pecato, and now we are Carl of Vanenso. Uhuru baby a unfu ani nkyere ka we ya meton nipa no ono na ahyeda de na ade aba enye se eyekonkwachiri konko bia no atoton ono na de na ade aba enti cars ne board da form cars miensa no me wo Toyota RAV4 2010 model ena me wo 2018 Toyota RAV4 na nso e model enti se wo pe Toyota RAV4 2010 model ana 2018 model a akwanya no nie ne border form eye kama pa ena me wo Toyota Corolla 2021 model Toyota Corolla 2021 model eno nso ne border form nipa na de na ade aba eno abeyie eno wo ton emunu wom ene bo ne nso da form enti je sa number we na fresi ya na one enipa no enkasa number ne ye 0244 785720 0244 785720 unya fresa ahoma we ya 0244 785720 ye beje so na ye dika ne ho nkobo wate na onso watumi anya ka papa adem ye kama pa ena abapa mo enso ye the biggest online shop say ye ka say akwanya no aba ma one onu adasani a wutie mie ade bi a wo pa ato no ubetumi ato bi wo online a wo to no wo download the app no e wo Play Store ana App Store ubenya bi ebo no eda form pa ye nioma ye to nyina ye papa na ye ka onuada sani a wutie mi a o phone untumi nko Play Store na App Store so de ye yama jesa number frɛ ye kan de wo pe ye mo ne bo nkyerɛw tuaka ne mfa wa de mrɛw ye ton phones laptops TV fan air conditioners ye kitchen nioma entade a ye hye ne nioma ye di nua na aye nyina no abapa mofo ye ton bi abapa portable washing machine no nationwide delivery 399 your number ye 059 338 6133 and 059 339 1848 na Volta Real Limited ewo Kumasi Krobea imu ahojo da ban ni main office no wo se woni Volta Real photo kesa ade nyina bedi aboa na wie yie di amawo ye tu nsuo enti se wasi ufie wadwuma mu ho nsuo adwuma na apesa oye na wo ma Volta Real fo ba mu a ade no asi ade nyina bedi aboa na wie yie di amawo ena wie ya ye kasai onuada sani ye ne wo mfidie ye ne wo animdifuo ya ye betumi atu nsuo na tu ni yie e di amawo wa man kwanchan fo nbia betu na problem abamu a ofre ye ne a ye besiesie ne kama te say yensa no ne di amawo ukosunyan tachiman ne do ma nyina nso e won krabata wo ho ye number ye 0244 299520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 and you vote address for number unya frey ne no be kasa na de wonte ase no ya kire mu nso de amawo na Faith Homeopathic Clinic de ahenema kokoben 18 junction ne so ne wo ye Benjomas company no ye na ye di nron ketenkete no eye adwuma onua wutie mie ye di mfidie nso afri India ye de aba oba wo yade na hinta se de ye be hwehwe ne ye de adura ka ba bia yade ni free no eho ne ye beta kre free ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so oyawo a wotie wo ni padua no nyina na be ko stroke how
entirimu twetwew wayɛ mmerempam asikyire yadeɛ enemu yadeɛ ulcer ana diabetes a ne nyinaa bra Fit Homeopathic Clinic enuom ketenkete for the ho no ono mo aben your number is 0244 58 3859 and 0275 96 9414 Priscilla deɛ memɛyi amama te aseɛ sɛ Matthias Nendo ɔba bɛyɛ ɛyɛ nti ɛyɛ yɛde wobɛsi ha ne yɛde afammerɛm na deɛ sɛsɛ yɛhwɔ ɛma ɔba bɛka wo nsa no yɛayɛ ate yɛde ɛnyɛ bi danie yɛwɔ track record nti nyawotrɛ ate you are discharged kɔtwɛn yɛn ɔpanyina a wotem anim bɔkɔ deɛ bra w'anim kakra ofiri hin na ba ha Kumasi ha ya na hin Kumasi kuro ya mu very good obi de oka obi abowapo awaresem anadien na de waba ha anya awaresem kwa de I forget dem hian say me ba ope oba nipa waje oba aboso ye friend say gifty krache gifty die kranche Oti Abuja. Gifty Crunchy. Abuja. Abuja. Yes, sir. A honu free and a honote. Honote. Or your dear knee. Or you have baby for side, no. And half to the Togo. Half Western North, half Togo. That's it. Gifty Crunchy. A yakame. Betons are free Gifty Crunchy, mammy. And ne, and come away at your form fanchame. Me nin komo ye yans